33 Krupo Chedia Bobasa Yadom Wakutcha so and Nankanso or no and a boss had day what of what mekancho say o to a man home so na ba for bonnet tabamua as on Asem Mpe Nipa yanam sro yanam form anya Asam ketua kra kumania maniam pon was asifom bim okumaniam pon ene yan yasai asifom bim wasro ni asase nyina ntaidi wasro eni asase nyina ntaidi ha mekancho na nwumre se wotwe na ni amwa abotokura de ebebo enya Asam ketua kra bobo yiri bobo wasi bibi tum bibi Sompa Asem Mpe Nipa yaba so ne yaba wofusa wa wasi adaka wonka kokotema mini wose abetie esija so wapamresia kwa wakone baby ana mofro hunu na wodwane no hey wo kire bia du asari tententu a ne ho ya fana no ya Sompa Asem Mpe Nipa yaba ne yaba ena dwumadie woi ensem afiri mu ba no enya Asam ketua enya Asam ketua kra pani ne hwabi efrisi agina so awa Sompa TV Sompa 93.1 ano eso aya Sompa FM no na wuko Facebook no dia Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 subscribe share na afufro hwabi wontie bi FM free ho YouTube no eso ya Sompa TV ano ana matuni din abogafo ade no na Twitter no ya amseka Twitter men kan meketrema Twitter aya Sompa FM Sompa TV yako ne ko hwebi ni nyina subscribe na se na afufo hwebi wotie bi emfa ehwebi na YouTube no achadie bi ye de eba no di kan so ye twotwo ade chadie bafu enya Asam ketua ya hyehye no kama ya fanti akase ema diaspora group no ye to nso ya sode efri se omo ya de papa na nsan hyehye bi ebeba no WhatsApp group no yede enyoma begu kwan so amanfo se ade na monte ebi mayen yede enyoma begu kwan so WhatsApp group no ebi beba na nsan ya fanti akase ema mrante hene mandate WhatsApp group no omo ya de papa no adamene secretary no trakem na wa shemenso manage pa dwumadi abati odifo pokwabra enka pokwabra David wono no na say obi hu me was Libya boga ho na say Libya boga de me badie na wo won office was there bi o de ya no kakasa no wo show no so na kai pokwabra no Libya kasa de onimka pen and saying when ne papa bi kan bi ma o kache said Libya kasa no e deep pa o na yire mama ya bo akua asuama bronya boya abrewatia wachi na adwa ne ho aye fe kwa ne ho aye fe pa ho aye fe menua ba yenko ba ye no na ye ba ye na nyame ahye ne ho animonyam enya Asam ketua kora ha okore ha kwa nyame ne de ne ye se ne senchire ne bema usu kantankraka chief executive producer ne obachi na adwa kantankraka betra se free se wo muna samwa ne ho dodo no sabre no popoya no kire se ne ho to no ba nyame mane saso na yare se tumi no wo de ato omuna samwa so a nyame ya adomu a wo ba be kan yensa se ye kira no yentumi ankire nenso no nyankopon ne tampia ma no mo yinya yare sa no wo de ato no so amanyoma konkan uko MC awa Sompa adidie Rashford sa brantie we ne ho asem ima ewo ho sa na brantie Kevin ono so ewo ho wo boa na wo bo Sompa Asem Mpe Nipa chidom ka kire obi agona ni desie no ono so ebo ne homoden eboa emanyoma konka ye papa na ya mensa abrampa what Africa eka producers no sa na ekoba jesse sempre mu bema eka producers no na what Africa na dawroma ero chichi fidie fruma na wode mame enya Asam ketua kra kofuru bufu mpa bema su ketua me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni tifosuo menam tia dwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansampian ne campaign ye ko akoyanim eno na meka kiro se enadwumadie wo ye fa no boboyiri bobo bibitum bibi ye ko akoyanim odifo pokobra bibi aboko de Bibia boko bibia dawroma bibia boko woni bia nsiye bibia nsiye bibia nsi okay na dia nsi ane se nyame na ama nsa so nyame wotumi
bibia be ye nyame wo tumi no now can see na ya da tweda mpo yakopɔ ase ne so ɔde yenkɔ akyɛyen ɔde yenkɔ akyɛyen na bra woni bibi yeso kan ye Ghana no bibifo ye ni emuja baako uye police ni uye sujeni uye media ni nyine baako eno na didi mua na akwakɔ wie president ni ayefo akase nyine etia ena hu obi se wona namfom no bedu kira no no e judge oh yes ono na kan wasem shabre sesafo ni awurade eti ye besre na mi nyamulu oh David brash mamoro din kɔ fam afidie we so ne wate fa to fam ansa mi ampa makasa na menim de akire ba famoro din to ho kanta kraka bibia bɔkɔ na mi ada roma akakra na nneema ekoyi kakra na nyoma ekoyi kakra nyame bɛyɛ wate na ne yetie ne sɛ ɔn sɛ yesi emfa mo nso duru ba bi e de bɔ ho okay sɛdeɛ papa na ofra molo ni ka sɛ oh ekam famoro din to so afidie so abrewate bibia bɔkɔ nyankopɔn adaroma ne sompa ne akatua nti akatua pa ne nti me hoye nti na so yaba ye ba bɛfom atiefo nti sɛ de wusi kan ye no wɔnom nta me twuku no ofo so be ma ye ka sɛ prindo aya na ye o nanka ba bia wɔ na office ye no bia na ye yo prindo sɛ be ya ba betia to winhyira mu bia wɔ no nsa wo ye comfortable ho nso no by the time on be yo prindo na wo so be di so no enti eduru ba bia sɛ odasani bia no you need a little push from your enemies. Oh, I say about some powerful from me video be the social media. And sometimes the baby I want now if all feel comfortable, now you're comfortable zone. No. Also you need a push from there. Say be about top blessing zone. That's it. What you say? You will ensure zone wo. You will ensure bia wo. Any you what say baby ahoton so bia wo. Na mo ensure na de especially bibia. Okay. Enti baby a wona ye yo pindu na bia na Nyankopon e de wo ba beto nhira mu ntino. Ye hia ye tiefo nyina na ye kan cho mo se ne Sompa Asem Mpe Nipa. Ya sa ba betena se biem na ya ba no so na ya ba ye nti wo bia case na enne de ba no so fo so be ma be se che paw wan tie bia nhwe bia mesro wa yo ho ntino. Ye se Facebook no Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 na yeah no na chese wo hwe no na me so all like it na wo subscribe na wo sa share e de aba foforo na etimi aboa wo tie bi unu etie bi na nyina ye ho etimi ato YouTube no so e ye Sompa TV ye se e be cha de ho eno a start mo amoba nyina ye twere mu de egu ho eno ye beto so ye to mo akosi se 2 weeks time na wo twemienu wo betimi ahwe da bi asa na wo twemienu misro wache de wa se diaspora group no so ye chia mu nyina fo so be ma ebre ni ya fentify ye to fa ya ye krado twem okay ya kwayanim obi beka se pana members si moru adentina mabrasho mo of eduru babia Ghana asemsi yakra no a flag no yeluwa ba fom yemfa moru asem to kakra wate ase efri se Sompa Asem Mpe Nipa no mrante hene hyehye dwumadie we no ya asumdue bua no ne pese no Ghana ha ene asantemam ha na ebeduru baabi no mepese ewiase afa na nyina ate ase se empaibo nchiri emwa sana eduro su enchiri emwa eduro buaduro sana empaibo so ye bobi to so eye kama ye pasumdue na mmom no se ye pasumdue na eduru baabi na kwa wie bone de a ye de anwoma gu fom kakra na ya hwede besi na sebe mpraduasa obia ho behen ha no na sudua ye bota ye kase wa fidie we so no ye benya nemmom no obi beka se adentia na so no me ka tiefo nyina se ebeduru baabi mere semu no obia beto ye bo de aboyen ye tie afutu semu a ye de ebra wonne no wodofo sabre no obi ebeka se kasa bia eye medepa wose de wonim tuo ene ye de no gina kire pon so eye asante kasa de wonim tuo no ene ye de no egina kire pon so obi so beka se de wonim tuo no ene ye de no sitwere no wano sa ena kasa no ebeka kire
Wonderful, and now same way you tia. Abrewati abeka to say to say abokoku kon. Do onim to no say the need natural pons on there. Need you onim to no near see one church no one no dia. Seven prebiasa. Jumedia near dia send pakons ano, not just wo ya de ye pa. Anoti say obi nim to na siasi wo nyina kyerɛ ponso. Obi nim to na yasi wo nyina twno no ano a. Wonderful na nwumra asɛm a meka kyerɛ nyina ne sɛ adwuma no ankasa wa bie no. Seven prebiasa. Esan se nipa kro nim de na obetumi aboa ma nwoma konkae enti na de adwuma na hye ne nsa. Sompa FM. Wonderful se obi nim to na de ne gyina twno no ano na turu baby na woni mu gidi a ema nwoma tumi konkae. Esan se obetumi aye esan se obetumi de adwuma na konkae wodi adwuma no ebe free level way akofoforo no enu ti na ade adwuma no de ma no se ye hweso obi betumi aye ene adwuma hye ne nsa de a na ye kan se ye nuanom se eturu ba bi ade ade adwuma de na hye ne nsa no ye hwe ne twitwa ne nantini eturu ba bi a utumi se adwuma de ade hye obi nsa no wo betumi aye no ye ne yie pa eso sei ene ko ne kosie. Wonderful, yes, obi a blasphemy ni utimi se adwuma we wonimpa. Adwuma bi wa wo di se obi nsa utimi se adwuma we de nipa kro aye ne field pa. Na meka to so biem se esan se ye de adwuma na ma no se wo pese wo kokon kai na empo oye wo romode anase utumi eye te se wono a wonderful pinchen no na kwagie futuo no ho no won kire wo na akwan eduru baabi a se ye tan ka se sa abo akoto de ani breso baabi a wo bu na pre no se ye de dwumadie bi ma wo bi esan se wo betumi aye na wo tutwa ne nantini ne de mawa wonderful wanhwe ye no akose no eno ti se de obi gina kire ponso na se wo to a oturu baabi a ogina akono a wo sefata eduru baabi a tumi se asojafo akopata ntokwa a komandan ya de no be ma no se wonyina ni mu no wonim de enti ene yayi no se wo di sananim na yenkokon no. Sompa FM. Seduru baabi na yaduru ya himfia esan san kanetete no se de atimi eyi twafo hene no se ye kosa esan ne nanono modi bobi a wo boye no enu nti na duru baabi asa akonwa no wo fie ho enu nti ye kosa na unim se wa hoodin so a unim die so a na wontumi fo yenkokon no ne yenkodi nkunimu a wodofo nkodi dikun bi anim enkofa nkugu ma enu nti ma asem a meka nyina ne se adwuma kese akofom adwuma kese agu wo mam ha no eduru baabi a esan se ye de ma wo bie na wo bi ko wo ne hom ye yi ni firi ho ye de ma no no hwede adwuma na kwakoye enu nti no dofo meka cho na anwumre se ye de bire bi ma wo na unim se wa hoodin timi unim de entumi a kanokore ne anyum firi ho ne mfa wo shaba bi foforo na nyoma enkonkai se ye no sa ebeboa ama nyoma konkai ye pa eduru baabi atumi se sofo pani se de wo si preachie no eye kama asofo nkoda no ubosu omo wo sofo pani na ase yenyi ni firi ho yeyi ni firi ho na asore no na agu eno ti ena nwumre ma me kan kire wo se dwumadie bia ya de ahye won nsa no odofo nipa kro nya onim omugidie wo man ya de hye won nsa no Ghana fo nya omugidie no de o man no hye won nsa efiri so omunim se wonim to entie betumi de wasi tworo no ano Ghana fo onim so onim to tie betumi de wasi tworo ponso ede na akoba de ne baaye enunti assembly member dwumadie no onkurofo mato aba ma mo munya omugidie konkoden fama wo mo abusuapani ne yede ama wo no yenim so obetumi adi na ababuan koda e wo fie ho ensase na wo ton na wudie na nadi kurei yenim se ubetumi aboa kuro no
na empo adesibusua na woda no wo mu gidie pa enso sanse na wo ton no wodi besi ahimfie na nchirima ba wo betumi anya baabi atena no na nyoma konkai ama no kai ene ma na de gusuo yenim se obetumi ato ene de ugina ho eno tin se wonim se ye de wansi panimu bi na duru baabi umwa busua no umwa dwuma no ema nyoma enkonkai a odofo siboko efiri se todo no anya omugidie no de ade no hye wonsa na ukodi omuhwam a eyi omu yeye papa eno tin pampi no wona wonim de no ne de ade hye womonsa na ekoye sika de ade hye womonsa no agigu ema no kofa animguase e de brabusua no ekofa animguase e de brekuro no ekofa animguase e de brewoman no saa na kofa abusu die ensem fata e de bre adwuma no so etumi kofom emanim guase etumi eto eno nti yemu gidie na ye de dwumadie ehye monsa se mo ye kandifo na montoto na dwumadie enkoso a ye besre se mo fa nwuru medamase na dwumadie de ehye monsa no enkototen na enkonkai na afoforo enso enteso emfaso eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo po kwa bena bla me chabi nwa omra samwa ai na me man ntia se me dono enem te so Osei bompa ya wi na say Oforisuo me hon esubi obi mu a Sompa no be dia bra se dien 2 seconds was some saba ho chen me wa kuma pa edi odor enam edi Asem Mpe Nipa metuma ka se menni nipa me dom nyina pa me yi me ho afirim ana chief mboa na menchia me na number ko bi en me ko ne nchen se me sokra no me nyene paketo o na se na da o nim se o yeni paketo na me ana kwamna wonyu hu ni ana o me jimu di ba de ba bi o da bi asema waka na nwumere yo se me nyene paketo no o bra ana wa no na fomye okay mfanse wa na fomye de ko na me ko yewura de osoa yewura konya no otumfo nkonya soafo hene se me fa pa o na unnim na minim da kesa me kaze me kono na kwamna na babia wanyina dream unni o family tree kai bi o family tree emo yo ma me afia nko ayo efie kakaka me ko wure me koya se o se efie na na mfiri me wo fa ne to me wo fa ne bo no ene o hu dwiriu wa me twa asem sai efie me wo fa se fo nyina be bale me sai ka nye akura be vi manum se ane o se ndi asem sai etinana me chiapa na me nchem nya ba sara ko ba ai keadu oni nya ba sara ko me chem nyina ana original Nigeria na oyibo national miankasa me doba no one check kojo space o kojo space kamechia na wakananti kojo odi fopo me chiao af me kojo minim ni pa no won chere ni me okay se me ho na mete na mete be ase ye no won fili yanko ye nim kwamna yo Oforisuo Aboagye obeka nansen last year na Sompa for kwa kobobo ya de mitu number Sompa na wa chire number 6 na kobla kase bo 4 e chire se minimbo ite de koto ho no o ne kwaso o man ne mechia o hwe o dano de wo bobo oh yes bra minimbo bo eti o message we e message a e se komo bia ade na wo ye no wonnim ye me se mentimi hostu me mpre me ho se Oforisuo mfiri ho na me nkokɔ hostu anya madwuma no me nyanduru ho etini kwase me pre me ho because the onnim de ne de eye dede ma no bra ade na wo ye no emfa susu ya hantan na ade no ntimi nye me yesofu ntia na metwasi yesofu mu yasofu ebinum predodo yasofu no bra ye yasofu ebinum omo predodo prikukukukukuku adonti menye tutu preda ko unti menye edifu akasiye ombai
beye bi Elia nom Yeremia nom Isaiah nom omo tumi ye die omo betumi aye enye kukuku saa nyame frɛ wa anyo joke o enye num dwa enye ni hahane enye gagai enye tuno enye obrase ene wo do kroye ene de ko asamado Isaiah 14 verse 9 osina asamado apro kenya no bisha no ba Yesu no nim dentine onyankopɔn ka sɛ me suma wana me suma no wana bɛkɔ ne wo po bi obi gina kona no wa ewiase me ba tuna abɔfo ni wo abɔfo na engifo ni wo omonum ho dia na omedi ka ba asase so no na omo hɔ obi antimantiem ho na Yesu tie mu enti kandini si yi kandini a na mpanifo hu sɛ saa kandini we bitimi de nipa bra bana kɔ ɛyɛ manage nkran ne ho pa wotimi sɛ kuku dampa de akyire ɛso ne yi nipa fianga na odi animu efiri sɛ omunim sɛ saa boa we kito we ana fe kase no wona betini akɔ enti ye wo adwuma mu ye eduru bra bi na mpanifo tenase a yene so odi fo pɔ kɔbra bo 6 a obetimi abɔ ye nhye no Ofosu Aboagye bɔfo a yentimi hye no obama wusu bɔ number 8 a yentimi hye no sie de obama wusu bɔ 6 a ebia na ne left ne mfa ne nka enyiye eti ba bia Nyankopɔn do besie no me pa akyɛw di hodum di wulemu ne ye obi a otimi di edomonim ema edom timi di nkonim ebi te sɛ yafta eni pegna ebu na bomfia but one pre no ni pegna se yafta de no nka ho wo ye mpraba wonye nipa wo ye no meba keka sensem a eduru ko kasa no wo hene no eyi no okɔ ne nyame adom na okɔ akodi nkonim enti di wonim ko ene ye de ni di ɛko a eye sa animu enti ye besire tiefo de adofo ade bia wo ye bia se wontumi a empre ho pebe bia obetimi ne koko bo position no sa de ko asamado ne yakode wo yira asase we so no wukukuku na anye wadwuma na wo ye wu no de wontimi nya be so fo so ye no enye ho na ade ko de woni ko no se de okaka wo betimi aye wo dom ekuta wo leading no wo nsolima adwuma efo obi ho no mo hote woni mpa ne woni kapre o de do problem to aso dem esuru asese na kogo fie eso so de aso ye sofo Sompa FM obi da ho hiahia mu sofu bia ye obi wo no wo ye esu na ne nwia ne wo fa ase 7 producer ne wo jakage teto force obo aban bosia ene ode gilon osusu ye leader okay wo leading no ene de he enti de onim ko de ne gina ekwa no enti e besre se odibre ne ntimi nduru ho a empre ho na apre ho a obetom adeno ntimi nye ha woni nkunko se konkro fi ha woni a adeno ntimi nye to boase pa ne bre ho ase na Yakopon wona di nipa bia na mosiye enne na odi abaso bedum lebi na woni opiew adwuma focus sika focus aba etu obumbu di asamado no mo hye me fa me papa Kofi Anan nimde bene no woni the whole Ghana, the whole world, no ye general secretary. Oh, why? Bro, what's ne Nyankopɔn fa won to okoano ne to boss ne disu kakra eno ne Nyankopɔn menasi wiye na awie wiye papa empre hon kokodi ekan abra wonim adwuma ne so empre hon fa kokodi kan abra wonim de ekoso empre kokodi kan abra wonim de hyase to boss ne empre hwate nyamishraw na abrotia Ofosu ba me na wase na ene nso de wo de aba na safo Moonlight Peter ose eye kama pa etwam da ne da wo de bi ban so ne de ne nso de eye pa na yenchia diaspora group no nyina Ofosu ba ma de onim tuo no na empanyi si ede no ejina twono ano aboa ne twono aboa no anamo no se onye obi a wonim tuo kita na wonim etuo yi a yemfa wo enyina ho se wen ho sanso na yede ukogina ekun bia no a na se bia unye nimdifo ewo okun mu a eyade a wobedi ntwo wuntimi enye sahene ana se yentimi efa nkogina saa trono na ye kan ne ho no so ano enti de wonimu ye no ono ene ya na ye ma no eye
Ofoso be ma panyin ka asem bi se be queen di fata no a e fata no akono enye na duase onte eduase na auto spa onto wale onto dami na emom se obekun ye de a ene wonko gina esa ano na wonko na ye nhwe sampa ne din no eye saa na ese fata no ana ye wo kasa bi wo wa Ofoso be ma epanyin si ye soma benyansafo ye soma na motenten obi abi adwuma ohun se enipa semesi anase obenten ena wahu ade asununku bi wonimu se onim kwan a ye fa so ene enipa edi nkita ho onim kwan a wo fa so a otimi control ne 10% abufuo ba kwan a obefa so obehye ne ho so wo ne ema bi ho kwan a obefa so no akasa ne private ne privacy anase bia ne private issues no all from ma abonti pi ne monim kwan a okra ne hu ye ya na deja emeda bonten ya ne nsem endeda amanfo no ye fa ne nya twiapia na ya nwina no pa awia ne anwumre no ono sa nipa na ya na empanyimfo hwe no a wono meyi ne na so obi wo ho a wogina nchen ono de empanyimfo te ho na wono mu hu no okogina beten so kolampo na enya ade a wono na niwa kwotwa we si we sei ebehu etu behu no ma hya ase no mo wewe ho ena we kura wanya de ena we kura wonye sei ena we kura wa ye sei ena we kura na no ye sente no de be na mpanyimfo hu ye kratia be na wonom gina so anase wo fa so a wo yi asemesi afa ni ahya ase ne keka ne ho nsem Ofoso be ma na me twa ma asem ni tia me ka kire obi ase obi a wonimu de obi a wonimu nkura hye sa wo kwaye ball bom say Ofoso be ma me nya sure say da bia na manfo kasetia Andre the day are you bra be yes sign e wo bra na ye nua be ma Samoagye Oforisuo no na manfo bebele keka ho se but Ofoso be ma ne ma ba ko mienu bi wo ho a sa wo hwa abrantia Andre the day are you mu a Ofoso be ma de etimi hye nkona bia no abrantia ne wo bi just imagine say Samoagye akrampo ejina pitch ne so no ne nyina e bobola wotimi hu se edru bra bia Ghana da fon be se 2-0 eso na sa bemboa ya bamlantie ne biafa the day you be kwa akogina ho wo ye ya pacho ne nyina na hye nkuran ai obi aka sanya no na hye go but e ka ho bi e na ma ne hye go etimi kenya wo bi ase wo ya ade na wo bre no Ofoso be ma afa no bi so mu kenya mo nke mo nya ne ntam nya ne se ya kika ya ho mom ye yesi ye betimi ayi se the day what that skills no and ye ka do koda ho a ye so ta kodo anu yi ne mirika ya wade ma ba ku mienu bi a wutimi eye etikenya amanfo wutimi eye ma spirit na go down no anaso omusunsum na atofom ya omu sa bambu aba wonu mu se na ema nyina agiegu wonu mu se ni daso bia ni wo bia mu no some of the actions can the phone be ye no etimi dia ni daso na okeka so no ku bi etimi ba onu akasa na onu ne dom na wodi wo mani manikunim dia etimi ba yenim kan tetini so Ofoso be me ma bless say misha no na kantete wo hwe ne ya ene nyina na wo ho ye swan se wo hini bi betina adwa so a ya afna ne de kita no kantete ye kwa ku se ya ye no ne ye mfa etuo na ekwa ye de sekan e na ekọ enu nti wo a ebi wo ye se ayi ode hye anko a akọ adwane eti ade hye fo ne ye se no ye pia ye di nkan a mema no na wonum kita sekan na wotimi kwako no odi nkunim ba ne aso no ba ye de ba be si ade so enti nene until say mekaya wotu force tutu ye odi kan ba ye na asante mai krampo no ye jai kwa ye kwa ne ye de se kan kwa ye sha ase de etuo kokon what you say enti se obi a wotimi kita afnemu obi a otimi onimu de owo skills wotimi hu se osunya wo bia wobi a wotimi eya de ma ye timi se ade we se de what the skills or what skills was hard there no o wonim de o wo akokodro was hard there no yes be man sin so ba san wa ham obi wo hwa ye for David for instance woni Goliath e kwa akokontokwa no o say Philistine for ni gina afa e ma Israel for ne dom so gina afa wa bla David ekum Goliath wie ye no de ne boba no eto ya wo kum Goliath wie ye no afa na be say Philistine for no bo ye den wonu mu dwana mo nsa se enye na mo tenten and sometimes ya yeswa nembom yesoma banyansafo obi a na adwemu da ho obi a woni mu de obi a wo akokodro wo hwe Goliath ne tenten ne kese ne stature ne kita no na that time David ya abofra keto a plu say wode da Goliath na se nembom
ya hwe na Goliath kora na ne sere se oh David ya pe obi amana ba be ye abedi Philistine for so a na wo mi Goliath mi gina se no ma David wo be ma be na wo ya wo ba be gina manim so ni nyinam na sanse na David owo nim de owo skills a ye de kontokwa owo kwan ya ye be fa so ana se wo fa so betimi ye di nkunim te no wo ye ya mankunim de so ba ye nte no ye nsoma yasoma banyansafo yansoma na motenten yasoma obi a woni mu de wo hwe ye dwumadie ya ye di krofo so ye dɔɔso ne wa ha sometimes asɛm bi ba eni kwa asɛm me oba na wasɛm kwa asɛm me ma na ɛkɔ ɛtɔ da bi nso so a wase oba na di kan what you say esan so oba no woni bi asɛm na issue na bɛda hɔ no oba ne nim edemo eche bi a mema na ewo no sanso na ewo bi wo a ye kɔ hemfo anim ye kɔ mpanyimfo anim ana sɛ ye kɔ issue bi atesa sa ye wo bi wo ha mema na di kan ansa na yakɔ eti obi a ne ba bi owo nti no ye ka ma na sɛ obi wo hɔ no wa bi adwuma na sɛ bia ye kɔfa wo bi e de na di anim kwan a ɔma nani na hɔ ɔmpɛ wo bi a onimu de owo skills no ewo ho na emom nyi obi aga se na we ye madam funti we ye minua nti we ye me bi atwamu na me sister friend ni nti na ma me fa ne mra me so we ye sa wadwuma no be bɔ ne form na bia mo nsoro mo so ye de obi etena adwa so me di kan no onya sahene e ma adwumakuo bi ana se dom bi a no mo so twitwa ne nti na ka cho mo se it's better so mbe ja sa ne ma no fi se bubroko so we ade be ye no en se dade nyame ye hyenofo so na wa hyira no tamfo be pla obe ti se jata be bomu anso no obe ye kwa ontimi nye obi amne ne nti no me di si ase no mo se adwumaru anom mo pe obi ana sempanyimfo pe obi amana ye sahena ye pe obi ana ni da ho a wonim de naniwa no ene ne nyansa ne duru akire na emom enye de eye short term a esi anim ha na emom nso so a ejira nche ya ye de obi si ade so a no mo ka no ho nsam no so no omo so mo hwe ye ne ade e be ye no ye den nye won sanke ka ne be ma nipa no na bla boy basa na se bi oba be si from by force me de esi ase no me da ase okay say wo kan so oba bi o ade be kuro oba di animo no ada no kuro oba bi ba ya se na ade ne washroom ko hwe de esi be mantimi ko oba bi ba ya so bitime de mensa wo ma sesa ne ade oba ma bi wo ho a wo fedo eno de yintimi aha nti senti na me kan sa ne nti wo you say ba eno ko your friends say wo ko hu Porsche na downfo no be kwa ma hene your friends na sekwadwo nana sekwadwo da sebre ya mu adwo eburu na nana plan so yin so ya da wase papa ya mu adwo eburu ye nkoi kata grankan nana ne nia onim tuo ene ye de ne gina twono ano se twono no hono na ye ka se aboa bi twono a ukọ chenecheno a pimpi ya na enkrante ne fasa omofa ewuram hono mo fa hono ba bi saa na hono no omayi omo kwan aha nti se ekoba se da bia hono mo fa o yes omo de nkrama ne gumu ne ade a omunim se ha se no obefa nti nipa a wonim tuo ni tuo no ne edi na gina hono because ono wo to anye den enfum de da you de da you sabrante no ho vimu mama eboa mi so so aboni din obone nsem sa Pentecost da kura mfa no sa de da you no mama de ho jona nwumere oh ya bona baso wo vim awe sahene de you nwan wase won ko ye Pentecost of o she nkran yo otumi say penalty still no o she nkran o bone nsem say e be ye ye pego wase penalty no o bone nsem de da you okay nana ma me nso ma asem ne so empenifo ka asem bi on say ye pe kraman e de na kowura mu akɔkye emo a ye frɛ aye bi da ye mfrɛ nyame bɛkyere ana ensu nyame ye kraman dɔso nti ye kowura mu akɔpɛ kusi akrante e wɔtwe bi agyanka bi e de na baaye ko ye frɛ aye bi da ye mfrɛ nyame bɛkyere ana sensu nyame ye dabi yenye saade no because ena mpanifo say babia de esese ye de to no amfa nto ho no mu a efri to yes de esese ye de to no amfa nto ho a ebe fra to ye wo kromo say yamanyofu yi a wo mu di anim kan enipa bi wo ho no mu a dwumadie we obetimi aye pa esan so ye party bi nti amfa ne meye da yamane sa di bre no wo anaso ye party bi ntia mfa ne meye da
oh we de wabre ni pesmasi de wabre masa wabre ye de wabre ka asem wabre ntidie wabre no ewo de sese wo yo oh enipa we de sa adwuma die we no omunim se wontumi nye nanso so duru ba bia ye se eduru ni so omunim se wontumi nye kroma se mamemfa asem bi ntudwa obi Ghana fo mpanifo ntumi fa Ghana fo akomani agro ye pe obi a waye bi dawo ye pe obi a wokita nimdie otumi masika eden eba enye wabre atwam enye aduru ni so atwam enye sani pa we de we gentle in so what atwam edu ba bia ne mabu on man kekanwe ye woni pa bu on man na asai wa bi adwuma na adwuma ne begu me kama me na ye begu woni ma de kunte begu de esese ode ne ye na nkasa onfa ne nye obekwa akwafa abayo bi asabe ne to ketekete se banku wansidi ede na ba abra wontumi nya simple se wawe no wadi abayo bi babe e ba ye abayo ane mra me ye because of say woni no obibi ye ana say wo pe no adwuma ne begu obi a waye serious a opese na adwuma koso bia no mpo oba woni na ye bibi da no eduru ba bia won so no so woni ema bi ho wode ne beba obi won ma asole mpanimfo say radio ye so consider no ana say me ne kwa asore unqualified but still ye de ne be ye nana adia ekum Ghana ema Ghana ebo ema Ghana brabo atete apansam apro ayese se bi kontebe ni nyina no ye oh protocol me nana ni emu fa ne hye ho ma me ontumi nye ye wo kwabra kwa achi ba sebe fie ni bi obetimi aye adwuma no ye mfa ne mada me patro na ase wo ma me ne hwan ko papa ne hwan me patro na ase wo ma me wodin mini signboard wo signboard enti amfa wo ma ne yakwa kofa nipa bia sikani bi ba a sebe yantete no ayayen no ne de na ba beto ano eye nipa sumasi banti Ghana on nipa enkrofo mo ma Ghana enkoso eye sebe ahemfufuo bi a omo ye kalabule ene politicians fuo bi sankrofo mienu wei ade ama Ghana nkoso nipa mo ma Ghana fo nkoso no eye nipa mienu na me de enkrofo bi abeka ho miensa aso atrodifo no so abeka ho na ye miensa politicians ahemfo sebe ahemfufuo bi a omo nka no kre especially asantima mu ase ahemfufuo bi a omo ntie ote kokoso enum asem otumfo enum asem ene sebe atrodifo bi omo ka ho na Ghana man entumi nkoso otumfo ka asem bi wo se ni picture na eya na enkrofo bi di sen ne ka nanim no omo ka animu a police ni jana cheke no kra no na wo se otumfo ayi no otumfo ma kwa se nipa bi obaye se bia ye nche no sebe onsusu se hunu so wo pasantima nkoso wo pasantima yi na behwe na police ni bi atumi ayi adwuma wa investigation akwa check criminal bi wo behwe na wa hini bi atutun entoma aba adan ya me wo fa ase no enti ni ye jai na police ni no ho abatan ni ho aye hi odi agro kra no a de de beye no masa de de ne to de ne wonim to ne de no gina hwono ano he mamenka wasem bi na nyame show password sa asem we baaye enkrofo mebrebe adwuma begu because nipa asese wode ne ye no umfa ne nye woni bi na tade ani anwa asese bi nsamampom calendar ni shu ne to achia akwa we de ena wo akwakofa sebe wa soleba wo mpena we de yan consider no enipa wonim se ye wo kroma se yetumi nya cases mebebe obi kra doctor bi kra tumi ye operation na paso no aka nipa ne yam no wapam afa so na nipa na wu wanya na dwuma ye no obi ahwere ne nkwa just because of say nipa de bra say unqualified kra say oye doctor be ye toto certificate bi ama no ama na nya sa di bre no enti de onim ye no wo force waye ha
baby ye de to no amfa to no ma free to okay na me de me nsamba wie no wada roma so do me 1 minute panka mani baje me de me nsamba wie no Ghana ha said de niema si kro no me pamotwa wo said de niema si kro no said de niema si kro no me bo hobiu enya duru me so eduru ne so ne time na so we de o ye gentle we de wonya se ne de yo de sese ye de ne ba na sese ye de ne ba babia Ghana akwakodu no because wo hwe niema esisi wo amanfo ekuro nso we ye ku a be bompaye se ebi nsi Ghana hada entedu babia de wose fata no ye fa ne mra ne nyan se ye de yano we esi manfo wonim se wonim wakoma mu se enipa sumasi obetimi aye pa enso ye se eduru we so ena we de ye consider no won consider wan nyankopon frɛ Moses no me de ma no sie nyankopon frɛ Moses na Moses kra no wonyi ni hu ni se obetimi aye nyame adwuma wonim se na Moses wo roso Moses no wo roso nyame frɛ no was a rade me akokra we make it up ma was de ne kita was ye poma na wonim se nkyene a nyankopon di Moses ye nyame frɛ Moses no na nkofo bi wo ho nyankopon frɛ John the Baptist obebo Yesu Kristo su no na nkofo bi wo ho no mo fom ho asofo adifo a wo mo botaya na mo ho ofe na mo ye but John the Baptist according to Bible no the way na ne life city no kwa na nso ni pa bi ani entutu mebe ne wo eni na kankan chance wa bodam enso wono na ebo Yesu Kristo su da bia asasem we meka na meto akoso ayede aka entina na nye wonim to ene de ne gina twiro no ano medasi okay 0551 0551 0548 0548 na yeko enko enim de onim to ena yede ne gina twiro no ano gina triple so efri se bakwi di fata no akono a ena efata no hello Panipa wudi baby afrefre Anabuwa ni asantu be kwai asanso ke yase assembly man be kwa mai na ase kwajo otiamo pa o mama pia o maya de no ke yetio ofa se de maka no de ni tuo ni ni dia tweno ano obi a esen ko ni tuo no de dia tweno ano enso adasa adatampe papa ofa adatampe papa ebe ke to sa na afidi na akosi ye be sre ye bibia e prodo mu to efa nyi atweno ano edu gina ho so a nipa na edu gina ho no nipa na mu du gina ho no e ke edu gina ho no na ho ko gina atweno ano wi afidi na o to kra ho mu bi enye ne sa ati ase e so ata sa bi e adasa ye akan en ba de pa o ko man fenzi ara na ka hello Udin baby afrefre yey adwuma dase Donkin kwafo no chese kan no de si ho no edaso si ho asase kan ho na de si ho kwafo no chira bi kan si ho obi atumi atu ana Koko baso obi betumi atu ahwa na betumi atu Yaba Sompa Joining tour, and I didn't grant you one. Now, Nina, not just a that will be such like, think out of Mamu Sompa FM. Even the whole of Africa. Also, care for me when I got of your school. The best son of the amount certificate to a cat house, or you're one of the professors, or our cat house. Why you say to Ghana, they are not affected. As Ranka, let's say the minimum of the catch one. I do not know the secretary of our certificate showing. Or qualifies, I don't go to the every day, she had a command or one worker. That's that.
they didn't say they didn't catch the one. I can play support. I don't say. When you see that, when you see me, yeah, because it's all more. It's a form of number of places. Yeah, share. We have to see a new man. They do a new one. I'm not on one. They're not the independent Bantano. Okay, hello. Udin baby are free. And the pay you. I'm not that so close that Osei Nipa in your portrait, you're painting things in the winning go near a woman is there. Nipakuna or cautious near winning tour. A hawk a house. You're talking Nipakuna and Cassantoy. You didn't see Saturn on one a honzo a house. And in your own cautious near winning tour, I am talking papa to echo fat. Katasibi, Sikasibi, Yadiko Pow, yeah, when you know, how other. So, and you fool, the Asians are in Marine, Sompa FM. A big boy and a young said, yet the idea see baby as a series. And from one baby, Adiana could be a. So, and this Adiana and Penny voices, you will be just and come I would say. A quiet minute. You will make a common idea upon an enemy. No, and this you're forgetting a kind of woman, you may be in man idea. And from one in Nipana, one in and Yaka, now one in a Yakan. So, Safata say, you didn't yet say you may be in India. Over nothing as I see a manipana echo. I saw the moon to elder. Ye elder, your honey may be breed. And Sanya the elder mamma. Yeah, what you see, what for me. None of one, it is a Obase. You see, not you come at a door, can you pan anyone? As I'm so born, a crime union says. Before Yanko Point Tramo, now a foot to someone where they might be and a boy and yet me, a boy and yet. Okay, hello. My just so would be baby are free. Yeah, some college of Sanka. For some chemical. But yeah. I want to clear moon of good shit. I think about ya Jim what to papa. Of what I say, or my one. As you for also. When you find a good person dancer. Don't you talk the little professional go for trouble? We can compare up to that one castle. You for also papa. No, for assembly hammer. Man can't have so. Pretty for yeah, we have got the father. Uba Sanka, pretty for the Nangalansa. Yeah, Jessica. Sompa FM. I think I put it for. Just a Galatian, you will be a summer. Monsieur, one Nangalansa, Tiano, and I dream of Galansa for Jessica. I mean, I'm woman and put them. The police for the country of home, dear. Sympathy. You're going to get my wife. Okay, hello. Hello. Udin baby are free. And in chief also, Pizarro, you will do Chinkas. Pizarro, yacha block money and Tiaki Mammy. Also, Matia, Metal Card. Now, also, I'm a faculty as well, and you can see Honorable Sinchi, official of 50. And I hope I see that you are all into Usman. I'm on Tulunkum. Now, of also, no commercial. The only tone I did Frenano. Fosu ayadea sadia na manne adwumakuo bi a ye ni obi a oni moto se ni se gya twono anu nti na adwuma na bafam obi so ye bubra na fosu ena de ne kwa ma wo mu fosu wonu ya block man o ka se me kire me se kwan a wo faso a wo ye adwuma nyina fosu ampa so kwan pa wo faso a wo yi wo ye me ya adwuma nti no abri bia no wo ba fidie so a adwuma ye bia ho o kachire me se fosu o ya bebuo ane kasa company kasa na dwuma bi fosu ni nyina ekoso tinyago po nhirawo na koso na ye no fosu adwuma wo ye nyina no ye benya obi so o hye kire ba wo ho se ba ye be yi wo fi ho na ye musa se ye de se ni pa na ba adwuma na wo ye no betima ya abro ye wo ye so na dabi
nti yɛsrɛ Fosuo bia nyina de yi eyi obi sɛ ɔda adwuma no a yɛmfa yɛ ho ɔde yɛnim deɛ ne yɛbi bia nta n'akyi na ɔnso nim kunim na kyena bi ɛbɛduru yɛ so a yɛnso yɛ kwan ɛbɛfa so Fosuo Pizarro Kinkers Macron. Okay. Hello. Before Suban. Hey. FM. We born as nanny, you were to address to for Papa Pepsi. Now, if your master Maopiano, Mamichiano, Mamichia, Itinaki, no gas and pudding. Yamisha, Peter the Cafe, and let the Odiba and a yes. Oposo, and then, who calls your police for the IF form of police in one? I dear unto me yet. You deserve to say, police munu. All this cow bet you have blind mama fanning in here. They are called Bia, or Nim, our police. Or Nim son, I check cow. It's new, you come to the power police need. No, the checky cow would be Bia and not of the ground. Now, Obia, or who check it car. Me not be beside the wall there. Ako cheko bi kulari bi ni wa ya Sompa. Ube uso obi nurse ni onim sa na eye nurse adwuma. Onim sa na eye kula wo pani onim pani awo. Ya fani nurse. Wo so kakra wa piano. Before ya suban. Ye nya sa de na de onim ade ni ye no. Ye fa no na fa ni nyina ano. Ofoso ni nyame ye adwuma. Okay. Hello. Ofoso. Udin baby afrefre. Yo me pacho astu ni me diwa du seni istan kejeji. Oh, kejeji fo nyina ho ye. Omu nyina obi aso chia. Aje wo mo so feso keke. Ai Sompa TV mo sense na jiba bia o. Sompa TV mo sense na jiba bia. Rusa be bia obi atami chuku. Wo be hwe e try market dey but awo na ba kejeji na wo be hwe a for stores obi ade atu Sompa TV obi atie. And indeed, which is at my farm, we are near Sompa FM. For topic, I would abandon on me, of course, the another dear million years, you know, one and it was Sunday. Now, of only the Senate president will marry moi, and can never or more say best security work on 1 bit tonight. I can make a certificate at China farm. As I said, if anyone minimum of power, one could of folk, then Bassy be a control, but I mean, so much investigation, sounds uncle for no much on, and they are not police folk. Now, so police for a investigation and show. But I could first look at almost a winter with the community. The police, but no more to some phone, no more near Bois, Dana, near my teammates 2 years at the mine. Before, never quite as much as you are. For now, sorry, the mental matter, I don't want to cry. Bye. Okay. Hello. Osei Aboagye Berema. Engineer K Edu Papa. Sanchem from Chile Solomon Benchem Osei Aboagye. Dimension of Papa, my wife. Yametia say. Or here, Michel, so for so my feel pana. Meyario. Yare na badodo nyame sa yade me yare so omuna yare a me so me yare ai nti omuna yare na me ma yare ama no nti asa you be de ano omuna yare no na me bompa ya be ya na abomo empire be ya na abomo na so for my ye na de bia na bompa ya mo o empire be na abomo we be bompa ye. Oh, so for Bompire more Monobia. Sompa FM. Empire bed or so for Campire, so for Obama or Mono. Bonka. I was a man Catasa. I was a man Catasa. Oh, what's the Davish Lamapa? Na and the photo no Union and 24 Beckaby. They came and they come in how a year mere also what to know as I say. Now the show be so and 9 of the show so. It do no more to no yin and a timid DCC near a quay him. You'll be to my eno. Yem one, man in Timine.
mesrɛ wo ntimi nya ɛmfɔ so ɛnkɔgyina no mesrɛ mo paa obi wɔ hɔ a wontimi nyɛ ɛso no wɔfɔ so sɛ yɛmfama no kakra yɛbɛtumi akɔ yɛ nɛma som de aba papa ɛmmerɛ no nti kenya do de masi a momɔ adwuma yɛtie mu wae okay ya obi ka wo bi kyerɛ edema santema so Asem Mpe Nipa enwoma ye de bremu ne no enya asɛm keto akora ye ko computer so dwedi mra ɔdɔfoɔ wopɛ baabi a wobɛkɔ a yɛde mfidie bɛkyɛke onipa dua no nyinaa wɔnka yareɛ ɛno abɛhu yareɛ no na aso ama wɔduro bɛtu yareɛ no ase ama wanaa yɛnim sɛ yareɛ abu na nipa bebree nso akyinkyini a wɔmunya yaresa ɛnɛ deɛ anidasoa bɛfie tutu anamɔ na fo ne kyerɛ dank herbal complex ɛwɔ pɛkyi number 2 wuduru the junction wɔpɛ wo so wokɔ dank herbal complex wobɛnya taxi ana plagi a ɛde wobɛkɔ wɔmu mfidie nwanwaso a bɛkyɛke onipa dua no nyinaa hu organ bia sɛ de sie n'adwuma fa na ɔmanya nduru so a ɔmbɛtumi ɛde aboa yɛle bi te sɛ syphilis gonorrhea chlamydia awɔ ho problem stroke ɛne asikyire yareɛ ɛne pressure de ɔmte de tɛkora wɔ no bɔmmɔde aso bɛfrɛ telephone numbers yi ɛyɛ 0266 593330 ana 0244 017556 eni ji sɛ me sɛ ɔmo yɛ free health screening wokɔ a ɔmo bɛkyɛke nipadua no nyinaa ma ɔkɔ a ɔmo news ka biara tutumika ne fo de kyerɛ dank ahotofie 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo sire mu na fa wo nansia besi ase hɔ no sɛ ho techema ɛno ɛne ɛfa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo o magye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magye din wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert What dum ama afei na wo hwehwe do oh medofo pa ntawantawa bi wo ne udofo ntemu ana odo so memo oh jai sonim se medofa jumedie iba wakwemu yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo so memo okay dia da yakoso ya ne pitiri Sompa Asem Mpe Nipa dia santeman achiatum babi a yakeka kono wo manfo dodo no an ode won sem eba ne tunu sre ne abasa na nyame dom so ye pe asem no pomasibre yade na ada ne konua edaw so a Sompa Asem Mpe Nipa ye behwe se de onim de no betumi asaw yade de onim de no betumi no afo sunsumu de onim de no betumi abompa ye amawo no eno na ye ma ho akwankyere na ukɔ nipa kro no ho na ukɔ ekoboa eno ti ono de onsem ebeda ye ni nyina no ye hwɛ se ye bepɔ ma asem no pomasibre se ukunu na enhwɛ wo a na ya hwɛ na nyoma akonkai ede amawo de wo ba no wanya atrase ne ye hwɛ se ye bɛkɔ na yede akoyanim ten kada jobe man kan ansem mama mama entrance ye osi kukre na chese ye koyanim ten so na ye ko akoyanim efrise wona wo fro setese yi fro soro ha eba no odofo ya na omani abrewu ya na omani abre na wo bia na ni abre bia no ene pempi no emako nani de ehye nani atete sem bia wonamu no saafo no ene ode onsem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa ne etu ne sre ene abasa na yede ema womo mame mema wakɔ aba kasa den oba papom te sei me patwa nyame adom so yekuro nyame adom yekuro ewo Ghana ha ewo makran so side ho nyame adom ebi so odun kwawo
me adom oba pa udin de say me pacho me din de batoma me pacho batoma free hin na baye me pacho me free duase new site new site ye kan ye kapa ka krom ne he me pacho me free batia ajo batia shu we dey ma hwe makam ketre ma men kekan ko na no e wo hefa me pacho e wo uduru bolga na wa faka na wa compacho me ya frafrani ajo frafrafo so de mo dosu kumasia mo won ka bomu se maniji o mo party so de mo nim to asa so de mo fa na kwa ya chia frafrafo nyina na anwumere oba pa wakosam ne sen ya wo de abeda se yenko moa me pacho makosam ne se kasa den me pacho makosam ne se me ne ba ma bia wo kai ntafo mienu won hwa nkura no me wo ye no na me papa na me maame mpene so na me a me de asoden na me de koye na me a efa mani so me ne nye me ye no me papa ba ho be bo me ne nyinsan no na be ma no so koye case e ma ye che be ma no kotum me papa kotum tana kanta back me papa pie no ka se wa ma me 3 months 3 days me ngu ne yemfa funu emfa mbre no o papa so aye dai wa ma me 3 days me ngu na yemfa funu emfa mbre no adenti na wu o ba fa me na amanti ase se me di na chi abana me tena ba ma no hode wa ma me 3 days me ngu na yemfa funu emfa mbre no ti me so ma mfa ya asem na me ne ba ma ne to ho me so me ko ho enya awale na de me ko ho ba ma ne ye friend say me pa cho ye friend ban o wa buri me pa chane o ya di adwuma me pa cho ye security me pa chane na o so o ya brief ahin a o ye security me pa cho first no ye adwuma wo Adonten secondary school na me free ho e ba ha sentiminim o ka chem so se o Saktek me pa e wo abri me pa chane o se your friend say Ben abane bane na mogo na oni ahotadin bia me pa cho edin a krom ho bia nim ne no war me pa chan edin a obia nim no war sesai okun bia ni ho anase memfro aye me pa cho fasuo pa cho eno de minim edin a o so security wo school mo me pa chan ani e be memfro fasuo no wo o se ya na nkoda no omofo wo no dwane anti omu twa wo eti abri ho de friend no wo me pa twane eti o papa e kan se wo ma bosome na nansa no ye du funu beba no ene kosi sei me pa cho ekosi se na ye funu ni benyini ye no na mintimenwo ma wode me kompai bo baby ene ya ka se me papa ene kuta ye funu no se mamba kuma se ha enya ade se mewo eti time a wode bosome nkron no ebroso ana me pa cho omunya afe ewo miyem 12 months me pa cho ene ya se o papa ne kuram me pa cho ane na papa ne kuram na kwa bi so o papa wo ani ana se wode ko ba bi ene odo ko to ho se wo ma anwo me pa cho eno die o kan wana no wo ho na mete na oba afie die o ye die me pa cho eno die mintimi eti asofo no ka kire o se so kwa asore no ka kire wo me pa cho mo ka kire se me papa ne kuta ye funu no se mamba kuma ase a enya ade se me ba pa me papa acho ana mka se yo nti me ba na mka kire ba ma no eno wono nso wanfi nti yatena ho ma tam ne pa ho nti e pa ho no na se afede aduru de eden me nan se atatai na me ye funu no nso achi akodi fa se na se ayeden nkola no nyina akodi fa me pa twane wa hu se ano ode ama wo me pa twane ti hu se waso ode a wantu papa asem na ye wo sa me pa twane ti die na ayeye ye sa bai osoma obi ma ne bai ti nipa ne bai no mo ka se me papa ka se obeje ne nantwie nti won ko fa nantwie sika ne mbra ena mo pa na cho se baby a mi gina no nti nka won ye de obeye na nka me won wie na me wie a na se de ebe kan no ma kan wanti ase eti esanse wono ne kura wo nim no de wo dia ye mpata agye mu amoa wo no ene nantwie no
patro eno de on beya me ho ade obema ne me yo ho ade me patro ane no kid na je se wa mu pa wa bema na mu papa na kwase a to nkofa na ntwi mra okay nti o sere ya an ye adwuma no na me ko me sa ba kumase o ma panyini o ka se ye ba yamfa akokɔ mbra akokɔ mienu ana ya da ba na papa bi nso che akonfem na me maame nso yale edendende nti papa ne ye se yamfa akonfem ne mbra na me maame mfa ya nkwan nti ya de saa ne ama ne ebai nti ya ba na omo se me maame na omo ye ntafo nti kakra ne ya no wafrɛ me bato ma wo he ma te se ya je wa to hospital na me se ai na wa wo me se debi na wa se emma me maame mfrɛ me na me so me frɛ me maame a me maame nka se e wrong lie oh kafra akaya sembe efise na ne maame no ye ntafo ho enti o maame na ye pani me patwane ti kakra ne se ma o maame frɛ wa enye so sala me papa e bodua no sala me papa e ka asem ne se me frɛ me maame a ohu me number e ma ne mfa na me fa o me maame kakra ne ka chem se me papa ka chem me maame se me frɛ na no ohu me number e ma me mfa ana wo fa won kan kyerɛ ne se won kan kyerɛ me se e wrong lie ana me maame so na eduru baby na ede me maame twe phone frɛ bi o frɛ me ana me fa no bisa me se me ho te se na me se me ho ye no ase what se da bia ya de me ko hospital ba o sere me ya be ya me mbra kumase na me so me ya so den se me mba de besi bia no ensi ana me papa me ma me so o sere me ti me ma me kakra ne kunu ana frɛ me ono ya frafra he ne wo ye honom ana o frɛ me na o ka kire me se o sere me ya me mbra se me wo wie na me pese me sa akwa na me ko sa tamina no wafu no akodifa na akodifa na mintime njonso untime njonso nka ho mintime njonso mintime ko toilet chese untime njonso sa abre no wo so untime nya wo nan ni nyina na ye o papa bufuo no ntina ama na basa me patwane afedie ye baaye no me kunu panyine na de me baaye se me kunu panyine no wawu nti ono na de me baaye nti wa de me baaye no na me papa ne busuafo ni nyina atanase na omo sere me papa na me papa se wono kura wo hu me no ne raho nti obaya na ntentem to ye bibia ntentem oye dan die na oye ye so ye bibia ntentem o kanche ne sei pacho enu die man ko hobi ibaby a yetena ase na oka ase omuka che me se me nsole mbu nkotodwe e wo me papa anim na me mpanacho na me bu nkotodwe na me pa me papa acho na oka ase wajem nti ho na oka ase me nsole mfiri honko nti me sole ya na me nim die wo yeye dina ose afedie metimi anu fie ho nsu na metimi akodware na msa nsu no na me kodware ti me dware wie na nsuo start egugume de me ba me nhia na omo ye se omuntimi ya mfa me mbreji sata mina na wukunu no wai no o wa buri me kunu panyine na de me ba ya na me minu abema na de me ko ji nti ji ne na yakoduru ho a afa kwa no kra de na edine nyanya me na domia ka me ngi ndi sen ka me tiase mabre nyem nkra na mabre abeto sa me enti oba pei tamwa o papa eye nyankoma de ni wie ye o kanche ye no eno se afedu obetimi anu fie ho nsuo me patwa obetimi asansuo akodware me patwa etu dware wie ye no a ene nsuo sati se gu se awo aka me patwa wow Asem okay eti se wadware awie tweye na yenkoton nyoma mra sisi a wate efiri se omunyina ka ho na so aboa tatia betwa so wona maba so se de pempi metakra adwuma ko wi adawroma na Sompa Asem Mpe Nipa yigina ye na so prim e wa santimem ha ni wiase afa na nyina Asem yenko ne kopa mizo mfa ye minim efiri se ye kasa nyina no ye mizo
ɛna yɛnom de afie minim no so afɔ saa ne yɛbɛtumi akasa na duru baabi kura kɔm de yɛn no yɛmfe anyɛ yɛya ɛfiri sɛ yɛmfa yɛfupan ɛnhyɛ abɛn sɛ yɛmfa yɛfupan ɛnhyɛ abɛn deɛ no mizo gum no 5G mizo gum na nnwoma ɛnkɔnkae yɛn no mizo no a yɛwɔ mango flavor ɛne yɛwɔ miss fruity na mpɛpii metaa ka kyerɛ sɛ miss fruity no ɛboa nkɔdaa nyini ɛmɔm kada ɛkɔ so prɔmprɔmprɔm na yɛkama paa mizo no mango flavor no ɛyɛ sɛ tenkɔm ɛsiane sɛ mango no ne akyim ne ade agum ne ɛmfa asomduro bia ɛnsom no nti no sɛ wonom a wotumi sɛ mango nka wote ne nka sɛ mango ɛna wonom no na wɔdɔfoɔ apontoɔ ne abadintoɔ no sɛ wonya mizo no bia ɛbɛboa wo yie paa 5G meza no so ɛdi ahim ɛwɔ Kumase ɛne Ghana ha ne nyinaa ne sɛ wode wayɛ adwumaden abrɛ wotumi sɛ wɔkyi brɛ mu ka sɛ ne nyinaa mu tutu ɛduru bia bi a no 5G meza na mekamfoɔ ma galamseefoɔ ne maazinfoɔ ɛfiri sɛ ɔmo adwuma no deɛ yɛ ana ano ɔden yie paa no 5G meza na ɛmmoa wo wonyini ne wahoɔden na nnwoma ɛnkɔnkae sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnɛ wabrɛ kyena wobɛtumi asɔde ne wakɔ nnwuma so ɛyɛ mizo 5G ɛna mekamfo na mede ama wo wokɔ manager Daniel hɔ ɛwɔ 21st Ken Nekashwa overseas a ɔbɛma obi atɔ saa na Bikan supermarket sisters ɛwa wɔwɔ post office anomanye ahɛyɛ wokɔ a wobɛnya bi atɔ Mama Esther wɔ Atcom Royal Ventures Abuakwa ɛna mekamfo na mede ama Baptist University hɔ no a wobɛnya bi atɔ PNC Ventures anomanye taxi station no ɔne Charity Hospital Junction no ɛna ɛdi nhwɛ mu yɛkɔ na Sachi Enterprise akɔ Kotobia asafo abinchi ɔne VIP car park no edi enhwɛ mu yɛmfrɛ na Sachi wa homa trufo we so 0246 270 221 0246 270 221 and 0558 10 63 48 0558 10 63 48 na Sachi ne mano no kwakuo chiri company limited ewo Kofodua epoe mantamu na kwakuo wo chiri wokɔ wɔkye mamu dia ɛne so pɛ mizo ne 5G meza di doso po ɛwɔ kwakuo chiri company limited Kofodua na mekanfo ɛdema we yɛmfrɛ wɔ mo ɛwɔ ahomatrufo we so 0243 329414 0243 329414 KF Kinju Enterprise ɛwɔ Ndrom Hotel ya so am ya ɔpamangwa brosem ho ɔpamangwa brosem ho ɛna KF Kinju ɛwɔ 0263 185 869 0263 185 869 yɛnkɔ ɔpamangwa brosem ho na KF Kinju wɔwɔ ne nkotobi ɔdɔfo your destination travel services wɔse wo ba wakwantu sem nyina fa bɛda no your destination travel services wɔse wɔdo bɛkɔ akɔkɔdura somdwem ama broni am adwuma yɛ kama umpewe na apɛdeɛ he ɔdɔfo wɔse hotel booking ne nyina wɔyɔ na airline ticket no so wɔbɛtɔ no ɔde ama oduru baabi a obi a wɔkɔ holiday bia no na wokɔsua adeɛ no so no awadefo awai wadwe sɛ wokɔgye wa home no your destination travel services say menka tro sɛ wo nyina wɔyɔ na hefa na wontumi ɛmfa wonkɔ ɛwɔ Ghana wiase afa na nyina sɛ yɛ ka America wɔde wokɔ ani na Canada kora deɛ wɔtenekɛ so wɔde wokɔ UK so a hey asukufoɔ nyina nursefoɔ nyina your destination travel services say baabi bia wopɛ sɛ wokɔ na akɔbɔ bra na ahotɔ wɔ wiase afa na nyina no wɔde wobɛkɔ Europe no nyina da wɔde wokɔ Asia country bɛ na wontumi ɛmfa wonkɔ wɔdɔfoɔ Dubai ne Qatar nyina ɛka ho na wɔmanfoɔ bi a wɔyɛ wadwen sɛ wɔkɔ totɔnwoma na waba no wɔkɔdi dwa no wɔkɔ totɔnwoma ɛde aba no so no wɔbɛboa ɛkɔ akɔneansa nyinaa so ɛduru baabi a obi wɔ no wakɔtua ne sika de ama connection man bi na wadi your destination travel services sɛ menka nkyɛw sɛ wopa kɔntu papa na watu akɔbɔ brad besisi dan na watu tomfo na watu nya hwe wabusua paa de a ne aboaba so paa de a your destination travel services wɔse menka nkyɛw sɛ wɔ asɔkɔma pɔn wɔne asɔkɔma pɔn rural bank no ɛna di ɛhwɛni mu wɔ Bɛsimans clinic wɔpɛ na sɛ wofom kwan na sɛ ɔbɛkɔ your destination travel services de a yɛmfrɛ wɔ ahomatrufo wi so 0257 298 084 0257 298 084 and 0206 748 768 767 0206 748 767 0206 748 767 na yɛkɔ your destination travel services ɛwɔ asɔkɔma pɔ wɔ ne rural bank no
ena edi enhwanimu Joe Apaw Electricals abedum Ashanti abedum Kumase ena mekanfo na mediama Joe Apaw Electricals say ye kan woya paadia odofo eye Ghana woya ena mekanam diama if is a signal cable no dia bedwa so no enya asem keto akra na wohwem pa wo Ghana ha woya Ghana fo agya tum eye miensa pe na meka tro say signal cable no de woya po amantem na so osia dikanfo wo manfo dodo na atu aguso na woto eno nti no odofo se me de bibi yesusu dia cement no enka ne Ghana na cement ye ba kope na se cement bi amanfo bi ayeye de aka won no ame hu se po amantem no se dikanfo apa eno nti ena signal cable Joe Apaw kofa ba ye no omanfo dodo no ase ewom se wo ye ne bi wodwa so de nenso so no signal cable edi ehim enya asem keto akra eno nti me de me frɛ no abedum Ghana abedum Ashanti Joe Apaw eye kopa wo ya so ena wo ya we odi edi ni djuma eno ti se uka se otina no efirofo so aboagye ho a wo se wotew so Letitia fo agye atum sana Ghana Standard Board fo agye atum Energy Commission fo agye atum ewurafo efiewurafo nyina se se wanhia signal cable akobede ni edwa ehyehyɛ nyina wasantemamba no ni nyina abrase fire service fo nyina di adanse se signal cable no enya asem keto akra eno ti se okoto signal cable ebi ne doso a wode beko akogyaw saa ena ne bo no wateto so kama na Letitia fo wode signal cable edi djuma no wo mo so no wo wontete so bia wode emma wo mo enya asem keto akra eno ti mpepradie bia yede ewo ya fie no okos Joe Apaw akachia ubenya bi ato woton underground cable saa ena woton transformers akesie ahodo pinu nyina ebi Japan house ono no ededi hwanimu wo PZ afamwo wone MTN abrosano ena edi enhwanimu asisitazi rank obehu Joe Apaw Electricals abedum Ashanti abedum Kumase yenko ne ekoto wo ya papa amanfo atu aguso signal cable no ne yefa eni ejuma 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 Dankeba complex ofrew danke se yade bia fa bedom na so ye efri se danke ba complex oba ye no yade a wo sa no manfo dodo no na ebo ne se man hia efri se se de afutuo no esiko ye do nim to ne yedi nigina twere pon so danke ba ye no manfo dodo no anim se yade api no a na watu ase ama manfo ho ato wo mo o pachi na batu wo ne City Life Hybrid School no na ebo ho ye ko danke wo akwakotu ye yade a efidi ahudo pi na danke wo sa na enuru a wo danke wo no eche otwe hunwi nyasam keto akra danke se menka ntro se wo peninu panu bi enso ato a ba bi etu nuro e wo Ghana ha biada wo kwa wo benya biato dan fight to care no wo di tuko kwa se wo honam ye ohina betumi aso aboa danke stroke no eboa na boa eboa no ebema nyoma konkan wa bra wo ho adoto na se ntridi madedia eya ache wo no wo de dan pro care no so abadwa so betumi ama osisi yade no enyina akosa ana obi odwonso no so no betumi aboa no yepa na bema otaduam no eye mre no dan pro care no so betumi aboa wo dan vital no ebeboa wo sa na gastro care no so eboa wo abra stomach ulcer no hawo ye ko pachi number 2 City Hybrid School no enchemu ho ena danke ba complex udi ni djuma wodofo se yafum kwan wa bra ye ko danke ho paadia ni ye frɛ wa homa trufo we so 0266 593330 0266 593330 and 0244 017556 0244 017556 danke ba complex ye ko ne ye kwa gye ayensa ahotofie eho asem ena meken na wodofo ye ko ya ni dia ye fatete kwantepon so ebeboa yie pa tete atempon na ye fa so no na tese bidie no ankane ye nananom eme we ni abosu agusu abra ye yem eye ya no sabre no traders akopada no abadwa so no wo mudi bibia frafra na sabre de eboa emamafo ho to mu yie pa asokọ mampon one Pentecost asore no ene ben ho o manfo dodo no a na aboa dem wokọ ho ekoto no okoton eteso emfaso odofo duru ba bi aboa na no eye bro
toxin no ekɔ nipaduam sɛ wo aka wo nyanya nkyira aka wo abo bia no abro wo na no kawa ye no trader chako powder ni bia beboa yen cholesterol no ye sade edi widie nim entitima ye pa enam so ama sabe no pressure ya ba so firi se wuntinom sade agya boso ye no trader chako powder kidney no ye no trader chako powder hode ne be konkan saa eno odofo duru ba bia ya na wo yemu nye oyam nyade ne buase ebrew eduru ba bia wugya wonan ya nipa ntumi ngura hontem se enum trader chakopa da bebo yie pa na wonom sa hangover acho ya enum trader chakopa da sa na eduru bi wo honum overdose a ya enum trader chakopa da bebo ye wafuna ekese dodo trader chakopa da sebi na itwa kutunim chimfagum nom ni nyina ebebo masade no afiri wafum no below bet nyina ebeko na yakɔ trader chakopa da e ba bia tonduro etunuro ye de ne ekyirem e wo fredimense eba dani heba apidan kol na ka eba misty heba ene blazer we kwa ubenya bia to na de akwa du juma 0243 943413 0243 943413 and 0260 89 14 0260 89 asokwa pon eno mo adwuma kese no ewo na watumi akopebi ebeboa yi papa ababawa wasemi abro ho papa eti efiri ho na ye den efiri ho no ya de mi duru ji ho no na nurse fo na hwa mi amo se metam nson me da hwa mo hwa mi amo se metam nson enti ekire mi nim baby a maame ni firi baaye maame bɛn no oye maame penyimu oye nurse ni no oye nurse atare ba na mi nim baby a no baaye nti baaye no ose maame sole bla na me hwa ana me ko no se wota maso apa ho dadaada na me se o mo ba o mo se me tam nson nti o ma ka a kire me se ye de me be kwa akoye me operation na me so me se operation die mempe anu ose membra nti me ko anu ose menchim na ese me baaye no me ba kosi ada na ese sa ada no eduano kura antomi mandidi na amama ye mre minti minchi ti mama ne bisa mo se so mo coca na se fanta wo ho a eno mo yi baaye nti nurse ni na ba ko gina me ha na adentina wani die na ye asem ni ntira nti na ye na wanum ato we ni kura nti na o man ye aduane sa ada no na afe na mekiri ba ye aduane nti ye wie ya no nso so ana nsuo ne start gugumi na mete yaw no nti manti mi andidi ene ya dem koi nti mi duru honom no ti o mo de we no wo nurse ni ne ba ko gina me ha na ba ko gina me ha ena maame ne nso gina me nim ti we pegya mitia na we nso de fanta na agumanu sa anti kakra ena penyini no ebaaye ena omo saye se menchem nam se ma mpatwa ma bre me gye ma home ena o se wo gye wa home ya ba ko na waka no obewu se anu odi ka wo ba ko na ma wo penyini no ena me se ma bre nti me gye ma home ena o se me gye ma home ya obewu nti ena me se ma enkasa na ma bre o se wa bra ena bre ko chem akura na mra nti kakra no no nso bae to wie no wakacha me se watemase nti okọ obema obi doctor baba abepam amame na me kacha mama ne se me danase na wansidi ene kotame na me de mama me na me kacha ne se me danase eno osihu aseda ya nyamedia nti enum honom no be omo papa me obepam ye bibia na mkwadai de me da ho na mko so omo mfa me mba no emame na maame ba ko bisa me se me gina ho minim baby a me gina na me ka se ya mfa nkura na mame ya do mo mame na sesi a me ba masa ba ka kire o mo se me mba no ayira nti me nkwana me nkwada nti oho no ma hunu hwe na me twa hwe ba hunu hwe na o mo de me kwato ho na ya din su si mi so nti mi ti mani na nsu esi mi so nti eye ya kakra na o mo ka kire me se di me hoye nti mu yi me akọ word na am see you mate saata mina na wukunu no wai wamba me kunu penyine no so e ba me papa ho se omunyina nim kakra twanti no na obiye ni ho me nko ha omnim die twa
ensa ni breba ntom de nsa na ebribri so ajo me nkwana na me wo ho nti me da hwa nti omode me kɔ ward no ye pi na mete egine so na omo pia me kɔ na me hu se me ma me kakra no eba no ase batoma wa wo na me se an no ase ya danya me ase na omodi mechi ede me kɔ na no okuta nkwan na wade blame ya no mo nkwan no sa nkwan no de otimi nom kama me pa twa na mitimi nom me nom wi na afedie me to hwa na mo yese omu beyimi afi me kunu no nso emba na ya yimi me frɛ me papa nso so no wo adwuma mti no onfa me frɛ kra no nso papa nso so a ono nso so woni ska bia nti ya na me kunu over the wall no me pa twa over the wall so woni ska mpa twa no so woni ska no wall me pa twa nso no ni over nyina so woni ska ona wa bri no me pa twa ajo nti afa de ya na ye yi me ema me kunu panyine ne ba na ye yi me ema no na me ne na eba ti ya no no nso se wonu ni ska o nti me nante ne yembra Dr. Mensa yemfiri ji ho nante bra Dr. Mensa na me mbefa ka amania wo hu nyina na ye yi ususka no wana tuaye pa cho sa tam no na se ne yenji ska ya ntua ska bia ne ekofo tam no ya ntua ska mampani kofo da bani de se ekofo wona ba ye ma na mema nye ma no munwane no kofo a etu nanti free G bes ne ba Dr. Mensa taxi driver bi no ogin ho no ase papa wutiri mo odin abaya we ya won kra we mienu ama enya ode won free ha moja nwunu anwunu no obeye da ya nanti afri ha akọ wase miniska ana oye se na abaya no ne papa ni ofre me papa na me papa se sadia won fa kambra obetua ana ofa drop na de me ba fie ana me papa etua efiri ho no papa ni mfi nkura na ha ma so concrete no wo no concrete na me so ba ku shemechi ba ko bo na be de so concrete be de so blocks kakra beto sambre se be sumiti se blocks ne eyine ebi ni concrete se machine na egu menya bi nko ni amasi na misi obi mfra me se besi ni aba menya bi na kura na didi na me ba ha so ma ba wu mienu aka nti ama me ho kire me ti mesre mo ne papa ne kasa no obehwa ne ba ne ma me na me bre minti bibio ese ntafo na di mfie sai me patro 1st November no manya 13 years na omo 30 years no no wo wa hwe omo kama kakra me patro efise ye yi me firi ho ba ye no bidie kura ye de benu ansu adware nkura na edne maame bi na ewe ono so awo ntafo ne ye frɛ ne ata maame ana me maame ye se batoma kwa ata maame o ka se ne se sa tem na me maame nso yare da ho no ase me nkɔ no ho nti me kɔ na me ka kyerɛ maame ne na maame ne se yen yi baako ne ye yi baako a ye de no anu ansuo dware nkura besi nde maame na anje ni sika wode akɔsama do banye sika na ntua ka wo so awa fasika na amba enti batomai papa chese ukunu no won wafa ne ho adi na nkola no hwana tu wo mudin me pacho ye ko sirem no me maami wi na ye di ye ne ko sirem enti ye ko sirem no sirem ye frafrafo no wo mo a e wa mamra ye ma o mo enti me papa na ko ye saa mamre no o ya saa mamre na ye do mudin no ama hom na chese sia no enkoda no wo nye ne man wo mo na pe mo amamre na wo ka no ifiri se nyo na tu wo mudin amamre de tu din no wo nyo na ona yeye me pa cho nyo no na ye me papa na ye eti wo papa ye sa no mo amamre mi se ya ne enkoda na ye be ma no dia me pa cho an eti se enkoda no me ye no wo ye ne man wo mo me pa cho sa tem ni nyina no onye ye me ho ade eye kakra no ode na ntwe mienu ebaaye na me ne kotena aya na eno nso okono mo nsa ba eboro
onim twa kakra onim nom pa onom ne jot nyina no obo me oya awase mekum no owo yere nsoso nti no owo mba ne bi ho no owo yere sesi a woso asa wo mienu aka mo mama yese nan me pa twan tesi a no no wo de nantwie ba ya asa ne kotena yi mo amamere no mienu na wawo no se ne ye ne ma no wo mo me pa twa wanfa akokọ be ma na amba nantwie watokura wantumi anto akokọ be ma me pa twa eno nso ne ye de ya amamere nti akokọ no me pa twa watumi ato nantwie wanto akokọ pa twa sa amamere ne gese ye ne wosirem ena wono nso anko ahaya no oto nantwie ne bere me papa eti ekoba no sa eye ne ma ana anya ne ma ne wo mo me pa twa me de minim se enya ne mba no wo mo enkoduru baabi emma momra no entumi enkoje sa ankoda no ma ba akire mienu no ensa ankoma ayi no wo me ba to da bi ayasem ati ese opase ye de ne ma ho me pa to me pese mo ne ba ma ne nkasa no won hwe ne mba ba ma de he ntafo ne papa no wo on hwe ne mba no ntafo no eye no wo no me pa to ane na mienu no so papa we pacho no wo kuma se haya on de ohwe okama enyanso eno de obefa no saa pacho ba se de no wo no ne de ntafo mienu na be gusuo ama mo tete wo me pacho okay pokwa bina dia kokoba ne se production team fra brante no wo no a on fiye kura okay eduru zo anu abusa sa akosa pokwa bina no wo yi yamrantie pa eto dan fat ana sen moya ya kwa na ho afọ kakra o bla mi unfo pa oba ekowo enkura mienu Sompa FM na awo no ni papa maame ye tete ni papa anim ama nkura na chia meka se ne funa chia ana ensusu nguno ono ntimi nyonso ono ntimi nya ne na za tatai akwase seken ko shoko pa seken ko shoko na de mi ya no eye ebusua sabe yetenemu a yemfa nidie emma maame no no enemu omutie enemu omuhwe nyina no momfa nsua de papa ene maame bre nkora ho enye no wo asem na meka baba we ni maame ana efie bia so obia wo na mamre efie bia wo na mamre ye muna se obaba ya efrifie ni wo mfi ni papa nkawe o enye busua nyina ebusua bi wo no mo a eduru se papa se be ma we mi hia na ese wo sasa wochi na wo sa akufie wa wonim wa mamre enim ukurum o papa etufo wo se me pesam baabi ana na ya nwe sa tumi wo ho bra tumi wo ho o papa wodi wani mat me bona baso na so se koto no boase me bona baso ase mo hinti se obra se mo se troka sisem wadi ewu papa egudo ado ma wo furu chiaye sele kakra wati sa na meye wo emu ya mami wa bre o ye bad time kesim billahi allah na yakobo be chira wati enem no kase Sompa FM ya free chine kono onyam kupon be so watade fita wati ewo wawo akwo ya obre yemu aka kobra ne do fofom obema pass ogun ho ni masi o no wo bra ofosu e toda ya nse ye manu nkura ya emwa yen because of the mamia fem na wanya obia mwa wona nurse fo binom se awota mo nso ye abra 12 months the nurse fo no mu ye osi akwan na so mu ye wan amna na mbre no chim tia
obra 12 months na sinim bie ya bie 10 na ye de na nurse midwife ne no e do hu ana oya midwife okay then se ebi ma pins ni bi eti midwife no me ma ne prabo ni mama na habibi wo Libya ka tene mu ye dofo wo ni papa eti habibi me de be ma pa na Oforisuo yen kan kire yen nuanom memme binum a ye fan krofo ma sabin producer ne yetiti wo no yankofo betua krofo bi ka o yankofo betua krofo ka esu a ababa wa we esu no e de no me be ko brantere so entuntum ni kamehwa ababa yewi untum ni kamehwe no se ye tra video so na se bia ye bufu a enye bibia o obi wona obeka cha se na wanye hwemu sabin producer ye ne kofa maami betra TV se o mekasa dia kone ni dia kone widiem amani wonemu ni ye wonemu ena odi suni awreho eti wo kasa eti epushi mia ede na wo se me so tiem we be fene gaba what I say if in gaba Sompa FM ni pantu mu hwase etiri modin wo wiase ni pa boni e wo wiase wo si obi baba wa kama wotini ba bi wo dwen ne ho ana wo wakeka na nyame adoma fa bra wo wie o entafo mienu pa mi pa bie entafo menya bi o menya bi so asana obenya bi bra ade obenya bi naka etami an kasam do ko S5 okay me se ne kwa ka se ke ye ko en me ko ba bi ba chena wo ono asem tim do ko S5 okay ko di ufana se jollof ofufu no ye amidasi echando ko S5 abla panka ho so ye pentafo ni bi na ke so data ye twamu a na ke ataba pa ne ko no entafo ya omuni fefefe yi ene hwini se ni papa ne ko no ni papa yem so wu na wia wo so wu na nyumre wo so wu na komache ne fe na odi nyame anchew bi kwa chop money wodi wanya kwa de bia man 15 cedis no fe bi nwo no say 7 paduasa ade bechi a obedadne say 15 cedis beba kura 13 years bidie kura di soja wanti man to bia man bema I was gume wo wontafo wo de obane fa e form sad na kofie ye wey e friend taboo konfano chi to Dr. Mensa bra wow bra wo ye dwo satan wo ye script ni wo ye dwuma enti wo de wo ni ska kura no ko adwuma wura ho mi wura wadawroma Sompa eba to kofie kofa bo sabre mi na mere wawo 70 nya kakra wo de betina taba wo eji no was afa dropping obi afa dropping no wa kasa kwabrane was a taxi nim asaso na was wo akwagisika ememe binim yetim odina yenye hweyie na yefa enkrofo ma yensisi wo mu ne yenye omu yie na yemfa ne die ma abusua no because wo haw ne amane hu nyina no eye wo no amena ba Oforisuo dem chota say bema na amena ba se ka bema no eye obi e wo ye wisdom manner ko be catch bebo se de papa kan kwansa ko wo papa se free machi kwansa okay na wo kwa de besie no ne ye nyina ye hu so se mbe fia ne mapa ene efe ne die no won konti no de bufuo ho tasan bo maame se nyinya kopo ne som ne kwakwa kakra ekwakwa kakra nka baba ekwakwa kusie no na wo ti wo ba bi eti eduru na bi a emema yesremo onyame bebu ye nyina ya ten eti mu me nya de be hete maba wa no emom so nu mu se obi okwa na se bi no be hia be mebi wo pepa so be board but the wo film nti no wonya pepa no wusu okay on tie be sere eja Mr. No War ye pa chewo wo abiri wo ye discipline school mu a wonya discipline wo ma so o se from Mr. No War ade a wo ye na se me jata na eboni mu a de na be ka chewo fosi on fancy abrotia Oforisuo ma ya ma baba wa ikafra sanuate
wafa enema eyamu pa ye na oba bia fa yefuna na se ofa nyinsen a eya na okọ ha mu na nso na se ne de se de wo sika no ne de wafa yawa emu ode pa emu oya nso so ye enti yama ne kafra na ye na nyankopon ase emfama ne se opon ni nyina mu no oje ne kra esi atiasefo asase so a woda so kan ye ho abone bia ento no na ofo so be ma na asem a waka nyina no ba ko bi twetwe maso menti ase ose enkwada no enye ne ma enye papa no wo ma na enye obi ma so so a so omehwe mo no na sa no wada roma senka obi sa na maame a enke be ya me de oba party de maame kan ye ose o ma yi no anya amamre bi ntinye ne ma so no na emehwe no ya no ho enti ano no sa no nya me pacho mienu na mo kan na me ka se omo de enya ne dia mienu na me se ma bewo mienu na ukwo na chiri no na ntafo de ne dia me pacho aha afa na yate se maame ti a omo amamre no aha se ka no wo kotua da ntwe no tua akokọ be man kra ho a aware ni ka ba na emu enti mienu no ukwo wo mu wa chiri no ka ye no wo dia enka egu kran pa akwo ba bi ntinka ne no wo dia sa no wo ka dia akokọ be man na nkonti enti na amana basa sa no wo ka dia Matias ye na nam nim se wo se akokọ be man na nkonti na ne Stella na ntafo na nye no wo ba ntinka me bisa se ne o sa de na e ba ha se no mo sa ba be ye de but ye ka kire ye nua manom efa futuo so ma wonom se panyi wo we na no ye bosom panyi na no ye ewo bro se asem bia na se ade bia panyi se otifom bom ya oto na ni anani behu ba bia na ni behu no bia wo a ye tufo no kwotena wonyina nkom krampo na enya ade a wani behu sa ade no enti abri bia no ansa na empanyifo bebie wonum anu na se panyi bebie na no de afutu anasa kokobo de ama obi no na ebia wonim de ebia ebebe ni munti na ebia wo kasa ansem no ababa wa metimi aka ni plane nye plane fasa ne papa no ohun na de na wonanim ohun sa blantia na nya blantia sebie so sebie ku ye ne tena se ebia owafo ene na ekwa akowo na one ne tena so definitely woni ni di nhyamu ne de ewom ebetimi abase bia nyinsen beba ofo so na ne ye ka se ye soma banyansafo ye soma ba ayi no na motenten no obi wo wa enye be ma bia na eye be ma ye ne wo me ka kire wo bia oba bia wo tie mi ama na te ase enye be ma bia ye ne mema ne bi wo wa yetimi ne wo twempena eso nya be ma bia sa wona ne nante a wotimu se ablantia we se de owusumu type no opa pie opa ni je ba nyi se ba obi wo ho a obedoge won pe obi Redford mo line say ono obekwa akwa ginani a oba klabia ni adea na wo pe fine girl na fuye flat no one na akwa no okwa obo bet kama ye se wakwa akwa ya abele wa wode nkwa yemfa bi eti mema ni bi wo wa ma you anu say yesiso a yesterday wonum ye yema ye ni na wasa abowo na ye nye hwehwemu so fo mo wo kasem da bia me se be ma sa wo ne te a me kora me ni obi jaaye encheye no de opa aka de obeka wo bi okora na father mfo no ho e bia ne ye bia wo be ya akire wo no wutimi so ne hwe wo kwan bia so e kwan ketewa bi so wutimi hwe so ne hwe se ade we se kora ne se betam na ade we se a e de be ne ye ni suban no obeda na didi akire me se bia me fa na ade we ya e bia eniema be no be ye de akire me enu no betimi am wo hu nipa no me sometimes me no obi na ntecha anasa me se me no obi tu ana mo ne na ntecha mitimi so ne hwe na me hwe se de na bufuo sitie se de osi control ne ho se de osi control ne temper se de osi ne kasa yam sitie se de bufuo ase na obesi akasa akire metimi de niema pi na so wahwe se me ya so a menyan se me hwe na se bia wo ye nipa wo betimi atutu chick bia ma me a time to come I'll see enu anu me no be si ehwa me fa wo nto aso nkwa yanim eti ebra so se ma na se ne me ma nante a yetimi hu be ma kro ya ye pese ye den ye ni tu anamo no na akire no yankwa akofo ye na bi ama meso ye so hwe se baba we ne otene ba bi o da bia me ka so nkwa na ma wo nante anya ya wodidi anya ya the moment ya wo be fa ayi ya funu na na sa akwada beba be ka ho no afa no asetena na ya hwe na re ho sem obi a wawo ntafo na wawo ya kote na se ya pam na se
yes fa nanti na no kura no nante kura mpo na ofoso human betimi atwetwe sa won nanti ya pam wase wa na yese ya discharge ukofie na bia wo se won nante from G wo outwamua fazuwa sa twamua bade adeshima wa sa twamua kobola ho Dr. Mensa wo obedu kura na homa ni nyina sa tete gisanka yesa de ne ekoda hospital ho ewo G wo biem eti ye ka kire ye nua ba ne se de wo fam no ya ni nyina achi say you taxi driver bi ebu anei na obi a wawo ntafo enkwada asusa ba ko hye nachi ba ko bone bo na ra hosam sa me de so concrete na ra hosam ne se me de so blocks ni ade wa fa ma ya na ni nyina mu no ya so ente ya se ani ohomati kopo ye tu ni fu no otie ye ofo so bia nka akọwie ni se na ebom ni nyina mu no ablant ya so atimi atwe ne be ma akwa ntafo aba wanfa ba kompo ne ba ye akwa mienu dia ba ye ka che no fu do so a woye ni nyina the first one wo yere no wo ma obaabi no enu nsi ni kwan enu no emma na ekwan bi se wase wo yi na ni de ma we se nsusu nti no wo bla no mehwe your friend say no wo omna no mehwe ne ntafo yi nsu na ntafo no me ka che ne se wo benya nhira dodo na agina nkwada no so benya no meni abrabo mu dendenden abrabo eden so wo na setere mu a dodo na agina nkura no so nti no onti na ni no mehwe mu na baabi a wo ne ye behwe kwa pa ye befa so a ye frɛ na ye nya no ye beduru abruabru ho de ya ye otententu ye betimi afa fom wo ka mu akwa akoduru wo nti no ye nim se be hu kwanua se ye befa so a ye beboa baba wa ne ensa ka brantana ma wo betimi atake responsibility e wo ne ma no so abrabo me dase okay kanta oh ana sem bi say no ya na ba edru ba bia na me ra ho kakra edru ba bia ya na me ra ho pa because say woni oba be kwa akoda na waji wani na de bi pie free mu aba no pese obebo ho ka no ya na ha adwene pa na ma me yebo ka say ni je no ye no kre ma me yebo de say edru ba bia o ka bi tun na ye de ne nyina aka agro no ho nana wusu ya metie se minim nipa ogi na ni chen me na bro tie ni me pa me gima nipa se nipa wo so penigi chen men wusu be ma e bia se nipa na fi ne be wo no hu se ma ye din a na sika ni me ho sika ba pe obehu mi suban me gima nipa den so se be mpredua sama ye se aboa praku bro atecha okata na ni ba ko no de na ni ba ko hwe kwai aboa praku se obro ateche no bo se wakata na ni baako no de na ni baako no ye den hwe kwan ena aboa we akokọ aboa akokọ nso so woni ne yonko akokọ okon on omo be kwa so omo se den so onso ne yonko ani da so nti se be ma bia na nipa bi pa ni je no nche se be oye kohwini sa da bi ye ne da ho pa Sompa so wa woni tua na sa beko papa no so ababa we papa yin no say duru baabi no na ababa we no ho ye ne papa na hi enti eya batete ne ya na eya na se islimu so nana duru baabi a sebe menka sebe mpledu asasante ya mamre ne nyo yeye na esumfo omumfo mu ne ma bi ni agro kra omuntoto amamre bi wo no omuntoto nase enti se wo ya akwala ana se wusi so na mpanifo ne ka asem bi kyerɛw na se wani so a ebeku atiawo edu baabi a ya na enye papa ne mom na eye bibie na nso bekom no se bi obi ana suman bi ewo fie ana bosum bi ewo fie ho no no amamra esese mo ye de wono na ka kyerɛ papa ne se esese oba ne se na wo ye wani so penye papa ne pe na emum tumi bi ewo fie ho no ne pe wonim se abrantie bi ana baba wo bi betimi efisem aba ha sei abɛbɔ bra obe na adwen se won kofie enso asem obeto no ono ankasa ne di mirika be kofie na kyese bibi wo ho saa niema no na papa ne hu ya o ka kyere ne bana sebe o se wodo se enso sebe o se die nti wani so asa amane we nyina ekoto no na nye ono anka binti bi da opemfo onye ntafo mienu anefu akyea a wontumi enwon so nya ne nan se bosom na pam ne to nso so wontumi hu bosom mo pam to wontumi nya wona anwon so ni nyina ye asoden because from day one penifo no hu say abrante ne yo nya abrante obeboa baba awai pani bia ne ho no a ompe yidi anase emwa emfa mane ba
enti ohun sɛ wo kɔ baabi na senya obe try so obe teneteno Sompa na say medical kasem bi a kyerɛ wo da sɛ sɛ mpo yɛ bɛma ɔho na wukita nkwala ahia wo na wukita nkwala na wodɔ wo ma wadwen yɛ adwuma wodɔ wo ma wani mo wo ma ho na adeɛ bɛkye ama wo ma akɔ school na wansi di ne ubotom na sa homakye sɛbe wo bɛma brem menka ne sɛ wokɔte brem a na wadwen yɛ bɛma wo yɛ family man na odwen ne ma ho na wansi di ɛna ubotom na adeɛ bɛkye no pa man kola akɔ school na wuni kapra de bɛma nkola no a wodwen nkola no a bɛma bɛsɔle bia meka bibia wadwen yɛ na saa branche yɛ kana asɛm no wo ni din no kra no ni din no kra qualify say wo duru ba bia wo ne betina wo din no discipline name oh the discipline name no wo na wo ka branche no a ye wo ifidadam ababa wa no de na asɛm ba ho no wo de wasɛm aba wo say bema no wo ne na wo nhwew bema ni din de sɛ wo say bema no nyusufo na nadamfo ɛna wo say fa nadamfo ne number bra nadamfo ni de sɛ wo say ye friend nadamfo no lion man ɛna say lion man wo say you okay na wukunu so de sɛ wo say bema no so bema no amene ne nyem so de tiger na je sɛ wo no wiase a wo ba ye wo de enkrofobia o mani so o hye mu abi na edi ahrusi ana sɛ ekɔ agokansi wo obranum de na enema nyede nkoyi but sa moro ye friend say no war sɛ hwanhwani no misuni brebre enye ne misuni brebre na wo sɛ eno na meka kyerɛ wo sɛ mitua me ba no me ba pani no obegi school fees okoye o hwe skana nim din wo sɛ dada nyame nhyɛ na mse mi na emu no me de atususu ama da akye megye ma ade enche megye so ye be ma na sɛ wo hwɛ wo ba yesusu na wo to abrofo ena tumi ka sɛ wo mo de wo mo hwɛ wo mo ma wo mo hwɛ wo mo ma wo mo expect sɛ wo mo ma mehwɛ wo mo enya ya bibifo kroma sɛ bibini bia wo a wo expect sɛ ni baba behwɛ no egye maako wo mo na oso bibini bia menka ne Ghana ha sɛ obi obehwe ne ba bia na ni da so sɛ ne ba be den e ba behwe no abrofo eno mo de oya akokrakra na aban ni tumi ye de ebo ho ka hwew e penes ma oni ade na nya sa akromu asei enti sa wo ya brantie ne yetufo sɛ hwe wo ba sɛbe unim nyansa abrantie bema bia betu no fo sɛ won hwe ne ba bia no wunim sɛ ababa wo ne nanyem woni ni kitaba na emom bibi na asie enti yetufo sɛ hwe wo ba bia no sɛbe wadwen nya adwuma woti ase ena emfa ho se oba be ka kire wo se me ne wo nwale bio me mpa oba biem se me ne wujaye a me ba me ne wo ma wo mo no me ne wo wo me ni wo mu nya ayewu ene na ho ode atumi koba ena efe wo no wo da bia me ka me se do ya brante na nkokora bom wo ko hospital ne atwere duru ma wo se gikoto a enipa obekwa akoto adura ma wo no ono na dwen ho da chenana salam alaikum okay abrantie no war no wabri na yesi abri ho de no war no an ye different no na we ye kan aduru abri enu ti abrantie no war won hwe se sa suku ho no ye security a no war enkoda no utumi hwe se omomfo war no enwane nkokurum no hunu sa nyansa no na fa hwe o ma odofo ma me ka kire na anwumre entafo wo efe pa o efe enumonyam wom na nnome ensuwe wom entafo no se wan hwe wo mu a ekwan o mode wadwuma no sika sembe fa so no wadwen kye so ye security ye betu aka hu de odi sika no beye udi ni nyina bedunsa wadwen kye so beso obobra busumi we meye se busumi meye se na ekọ eno ti abrantie no wo abri oso ya adwuma wa hen setek no wo wadawruma kaise wo mabi wo kumase wa wontafo bi wo kumase sebe mpraduasa mabibi nkasa nkyerɛw enti wudidi kura no a won kaise wo mabi wo kumase pe ya na metai ka ma asɛm no sɛ wo pa adwuma ye won hwɛ nkoda ɛde be na kyerɛ sɛ nyame nhyira wo na okura nya sika mi busa wo no wo nyame nhyira wo na nya sika si dai wo ne hefo na ekodam ti nyame ma wo sika mi kwa me ne betwe manso
ma me kwa akoma to yem wate Asem Mpe Nipa no aba no wabafie ye ya santeman kura nim adwuma ye die no wo no enu kina obefre ya homa no wate na anya sa no Ghana Education Service no ye adwuma ye befa sa atweno no so a ye betini pay no so di amawo sansem we ya no omra samu ataka se ye Ghana hanko a eno obi wo a wo a wonhwe ne ba nanso ye aba adwuma ne ya hwe no 7 praduasa wo di sansamfun we eye kwasi broni kromu a wo beba ne ate from ya ate direct from source wo pay ne ate dia comment afo no ne ye de hwe omo ye de bo omo ho bra eno so nye ye Ghana heya enti Abraham tie no wo no 7 praduasa wo ma na adwene mrafie no hu kwa befa so hwe ne ma no na dachi ya nkwa ma bi no so tibi hwe nkodan mo mu si fifi yi a mo so hwe ma asia tutu ebeduru ba bi nkodan ya nyini afa na adom ko gina graphic im ene wo de wo beba Sompa Asem Mpe Nipa se wo man hwew baba beto ye wa ha sa tam ne ete ase a baba beto ye wa ha tima me kwa akoma to ye mo ate nyame bekasa wate enu chira no na ye hu asem no ni ye kwa akwa anim oba behwe wo kama wate abiri ho ha ya Ghana e befa ka akọ etititititia ko akoma to yem ya hwani akọ computer so adwadi mra na asemwa wo ho yemfa emesomo efiri se muamunti eni dware ba adwuma nya asem ketwa yekwe Come bia bo mix 25G as a papa say valley tip utimi fan ro utimi sa de fridge bisa po bodi wunya no so ye valley king oba me fia no na me no so me kokrum na sa me bla no na me no kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma juice no wo oba me fia no na me no so me kokrum na sa me bla no na me no kokrum ma no na ye fun fruit no so no ma ti juice no wo 5G drink papa Pusi krom nipa no be few. And the drink yes also when the juice. As a papa ne dia chaye dia ba. The real chaye no be dalega. It will be a little taste ya ba. Blood the damunyan on fa. Pafido on the show. Why you think it's a joke? Let me catch a joke. Kai mizu or sign and what dear to bia. 5G. Mami na boku na doso ama mi hu pokura bobo mahura som eye 5G sabako pe ababi ase. Now let's go off on the show 5G. I think okay ya kwa nim na abreho ababa wano asem no ye twa so de ye ye free apawa na frim na so said ye abreho no abreho said ye woda so etini suo no abrantie no wo no wo bri seteke no security no wonya na adwen se ni suo no menyo mi ofoso me so nya me so neguo debi anya me so neguo ne bi so fom a na abehu obete pawo omu ko mo na exam so mu betre printing fee kula wonya nti nkura na hwa omu ntimi ntwere exam ni ni wo onso ye adwuma wo school mu se wo te wo se wo ye watchman yo so ye security ya wonim school ho mfa so se wo hwe obi ba ma ni nwani kokrom wo so ntimi hwe o ma wo ntimi hwe ne ma wati ase na we nyina ye de bobla ma ne ye okay ya kwa ni ma 21st kin ka ya siatica expert na 21st kin ko ba wo man Ghana mu ha no na nimgu aseda 21st kin na nimgu aseda wo manfo dodo no na bochi wo mo so efiri se sa siatica ya de na ntimu ya de na 21st kin ba ye no eno am yahu se sa siatica no ya de na sa ya de we eso sisi fausire mo na kokom akosu na ase atwu jim siatica ya de no ye pa dodo no na to na nanom se dodo no aso akadem na so 21st kin ba ye no yi amanfo apie na bibiduro wode sasiatica yade no enya asem ketwa wokọ 21st kin na so ye bia ya bibiduro so ene odi tu yade asem 21st kin kese na nwumere menka njo se yade bibire bia da fruit nwua no kosu na ase no otu ase prim
na wɔde ama wo ho atɔ watumi akɔ nnwuma so laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii na 21st clinic wɔna so ɛyɛ a wɔde ɛdi dwuma 15 branches ɛna wɔwɔ ɔman Ghana ma wɔdɔfoɔ wopɛ clinic paa ama no to si ateka ne yadeɛ ahodoɔ pii no ase a ɛyɛ 21st clinic ɛna mɛkamfo ade ama wɔ na basobɔde a wɔgye na bibima mu ha na ɔkyɛ ɔtwe ho nwi deɛ na wote fie wɔ gyeɛ yɛnkɔ sɛ yadeɛ wɔ 21st clinic Kumasi ahwɛ overseas wɔne Alpha Radio no ɛna ɛbɔ ho saa ɛna ɔboa se call Council Quarters or Call Junction and Accra Drumming Market, Sunyan Kranza Techiman, 21st Clinic in Yemini, 0540311311, 0540311311, Diamed Diagnostic Center, Wofreu. Diamed Diagnostic Center Limited and a Wofreu, we a Dr. Marina and Dr. Joshua. Adokota for me nu enu aka omo abom say share Ghana for kwa hu here mate team wa bra ya de liver problem atọ wo so kidney so ha adwene prostate no ene osa edi amanfo nyawapa odofo duru ba bia Osman Accord no eno na kura nipadua ni nyina no ho techema asem kase aba eno ti ena Diamed Diagnosis Center waba na wobeboa na watu sa yade we yasem na ose fibroid no aye wo no onya surgery bia so ho betumi atɔ na bema se nkwamo na no nye den na untumi enwo ba obeboa amanyoma akonkai na wode amawo Diamed Diagnosis Center katrema ena damanu ma preso efiri se mo amu ye die ntiawo se de beya mo yade no betumi atu ase na wode amawo odofo Kumase owo ha saa na nkran so owo ho a wodi dwuma de boa Ghana de hye na so wo Kumase ma no fa pen ne paper natural said the Diamed se men kan kyerɛ enie Kumase Emmanuel 0267 018 289 0267 018 289 and 0207 515 623 0207 515 623 ye konkran so nkran for man enie 0243 176 119 0243 176 119 Diamed Diagnosis Center Limited ano ena Dr. Marina Dr. Joshua wodiaba wodi etu omanfo yade ase 3A Herbal Center 3A Herbal Center wadi koko dro papa begaso na 3A capsules koko master no dia begaso wodi tu koko yade no ase eno ena 3A Herbal Center se men kan kyerɛ wo odofo duru ba bia usisi na mama ya gyirem wani so yewisusu wo posaposa wani eduru ba bia uja na emoja firi mu ba koko na papa sa o trans ya wache auto koko na fifiri utododo na nyoma tuntuntuntum bia susu widim no eye koko odofo koko no dware na honam eye ohene yetue koko na se koko ye yade bone wanhwe ye be hawo pa nipa bia wudidi ekọ yambia koko ebetumi hawo ye kwoni ekoto koko dropa dia odofo ena nwumere 3A Herbal Center ni nupa 3A capsules koko master na meka fo na me dia mawo kolina ka ba dani ba misi ba ni apidan obetu ase na wo dia mawo na emma wo fom kwanya obetumi e dia front 3A Herbal Center 0546 107 107 0546 107 107 3A Herbal Center or the 3A capsules koko master or the abedwa so na ebo manfo na wodofo ye kwoni akɔhefa medimani echrem awa sokɔ mampon na sokɔ mampon ye kwa koduri wone sa rural bank na sokɔ mampon rural bank ene di hwani mu hefa na mepesa me do ko na nwumre Siemens Herbal Clinic na yeko odofo Siemens Herbal Clinic wono ena nam sa yade bia no odimi etu ase STI yade we no nam sa yade wodofo entrafie ema yade bi enhaw Siemens Herbal Clinic say diabetes, hypertension no prostate enlargement no nyoma bi atesa no anemia mojawe aduro eduru ba bia odofo said you moja na siawe ne afi wani ase eho nyina ato ho ya wonsa no ni nyina no eho ato ho ya moja ntimi nyina wonsa no na intridi madedia no otu ase arthritis otu ase candidiasis no so sa and trauma typhoid nkun eyefi stomach ulcer no so Siemens Herbal Clinic say obetu ase no de amawo odofo laboratory any fidia wodo pii e wona so eye na kidney problems no de kura de wo fanete odofo
eduru baabi atumi so oba mfichi kom no ohawa bam cement eba clinic say for ni chirem e wona kache na wodi aduro bia badwa so sa aduro no ene di mema kagina mu eno ene cement vital heba mesha dodo no afre no agan ene gangan odofo ya na metache o se waten kan te kode a eduru baabi ya na awade kra no ebefro ni nyina ne se awade no over 95% eyenem na na man nije ba wadiem eno to antumi anyina gina so de na enyoma ekon atiawo cement vital heba Mr. Bidu akagina mu wate efisa be maduru ba bia kwakudo nsuo no duru ba bia opagya no wasini trase ma no emma sakura eno enti na cement heba clinic ode cement vital mesha ede abadwa so na hotodin ede agan na soja ni de okwa akon a wo so tumi kura tuo eno ntino se duru ba bi na wo konsi ani a no magan ni bi wate no watenka no emra soro bema betumi anom oba betumi anom wa bra tenka no ebekon kan woni mfie du wotwe a entry efrise wo ye bema wanhwe a bibi bepagya saa no oba no so wanhwe a bibi bepagya wanhwe yokotomo na ye bechi watum na ndi tietietia ye kwa so ko mampon oni rua bank no enedi ehwe ni mo cement eba clinic eno na akwa benya agan no dosopu na wato na ade akwakodu odwuma ye frɛ wo mo ahomatrufo we so 0240616061 0240616061 ne yenko pe enu papa panto ne yenko clinic ya esefata ebetumi atuye yade ase cement eba clinic na mekanfo na media maun de wo ba no anya atrase panipa memo akwa aba bibi aboko de kasa memem ya libre ne de ba ha o ya me adom Oforisuo bibi aboko de wa kosam ne se ya wo de abeda Asem Mpe Nipa si enko mo se mekasa ye frem kwabram wako mekasa free o jampa ma mintie o me yes kwai ni de hye me efikasiem ni de hye efikasiem ne so yo de hye kan okay me ye de hye kan na de chen se so kwai hene na na age ado etoy uwi na ofiri mu no fikasiem abusu apanyini de ntam kase koto akonya nso akonya no ye ni fie akonya kronkron ono obia ni chemu ewum nti obia fa bibia nto na se 18 abusu apanyini eni ho kwan se osi akonya no wabra woni mu hwe 18 mo nso ne ene na na age ado ohene na no wote so ans a ofiri mu no ohina no wo ho no sa abusu a ofiri mu no na ho tedin no a ye de frɛ no okuro no okay eni 18 mu no nti eba sa no ebedi foko no ye yense ne foko akonya no ntam kese no ebedi foko no mu nti eba se yemfa akonya no nto na asase no obi anya so adwuma obi anton hwe wo so asase no so kuro no sase so kwai kuro na asase no so kwai kuro no ankasa ade sase no ade sase no mo obi anya adwuma wo so mo obi anya hwe wo so kopem se mo obi aso nton bi mo obi anton bi kopem se entankese na si wo no ye be yemade awi ne ye be hu ba bi a ye de ne pomasi bebesi okay o si se ye be si wo hene no ne hu so hene no ana bi 18 man efisi na chese busuako mienu no bi adi ade ni bi yeye fikase mabusuan na kire se abusu sokwa akonya no sokwa kuro ni ye wo mu dia enti 18 mabusuan ni kwan se omusi hene no to mu fanto na ofre abusuan panyi no wose ya efre otumfo ose tutu wote kokko so na mbomu entankese efre se edin tankese to so se akonya no ono 18 mabusuan panyi ni kwan se won nesi to won fanto eno nti eba sa no a ebeya prapere ya ni kwase wosia omusi wo hene no wodi kurowura ankasa ntam kese to so kurowura wote kokko so ntam kese no frede to so nti omabu ntam no so ana omabu ntam no so azese galamse kwaso kuro ni mu so moton me kam chaze se skabia okuta obi a wo pasa sa to bia be na bi okuro ni mu adenti senye umudia no umudi abro abafo ana sebi o sa de enya odi ade wu hu no dabi na yasi mi entu galamse ehimfo na makwa mi entu galamse wo busu apanyini 18 mabusu apanyini ye frɛ no sei busu apanyini akwasi bedu
wono na tons asema galamsey fo one ne de hye se de hye na wo kuro adabie na omonte se santima wura sante hene se mayan tu galamsey wa santima mu adabie amanfo bi ede nwoma bi di agro wa santima mu eno ti so kwai ho no sa na omoye no ho se squad de ho ne se galamsey koso ese aton ese anton e kura no se asase bi a gab e wo ho bi eduru 1 proton akota proton bi enu e ho e wasiye o na da ne binum di agro school land benito wusu bi e ba beto fro level FM sabi nana ejeyado o school land ne to na doctor bi ba say obesity school intena o land ni mu na o de fama no ntutu sunsa na ejeyado de ho no ma no say obesity school dia are you okay with it into the ho ma no onsi school no na de sie nya school ko no mu homa nya school ko no nya homa na ejeyado free mu no sa side wo no wo chie mu na wo de ma sa doctor ne say o meti school no sa side wo nyina no o matete a o moton na side that no other side na kai na o de ma say kuro ni dia ti say anytime bia aban be ka say o peso ye bibi ma school ni bia no o de ho no ma wo mu say aban be ti ma ye school ho no no benito usu bio e be see school to flow level ema e wo ho sisi blocks egusu nyina ila and aside that no asase ne gap bi a wonchen bia so e free say na Nigeria do e free mu no na busuafo bia ye ohene nti do work chance bia ti meton nti mo twetwa school land ni nyina ho aton na chese omo no obi obetia simbia no oton bi obi obetia simbia enti say ye can demarcations ankasa si e beyi kwanya toa market bekwa ha ye besi toilet wa ha ni ya hihye kuro no kama no sa bi nkoso ebi ni kuro ni mu tinye surveillance ankasa na atetensa ase no no ebi ni kuro ni mu se sia ye wo yi even say otekoko so ka say ebi a o wade bi beye na nya ne power no be use say ebi a wa ye bibi wa ase nti honom nye say yifiri honom aye ni bi okuro ni mu say asase da wo say de be bibi a me baby a mentinyo ma bia se ne say he me kan say wukọ estate junction asase bi pagya papa wo ya fidie ya so se asase no oba bi a ye frɛ no abawa sister wo se hano ne dia ne papa dia ɛna sɔfo bi wo krom ha a ye bo asɔfo bi dia na da ne boachi bi ni na sen krom yi mu ɛkɔgye asase ne se asase ne dia na sante ne kro bia sante kotoko hene santema wura nyam kase wosimu nya adwuma no ye na menya me hwehwemu na me wie sisem hwehwemu no a dia safata no aye ne dia no ya dama no sa papa na sa pani kasa wono osu obi aye na de hye wa santimam enu ti won panyi yimu enu okasa asei eduru babi na fa babi eye adwuma enu ode tabona to so ena sabre ukọ estate junction e hwa ye din a wo be kasa asem no na wode yie atu yie na so okoso kwai na ya say ya kan sante ntam kese na so so bebu mran entam no so dia ekwa bi so no na wo mo ankasa no wo mo ani anso ade wo mo anya ade na mo anya niye entam na chi nyina no mo ton ma galamsefo entam na chi nyina no ne galamsi ukọ square asase so rabia wo from square asase so mfensi asampa ne dwono ekọ ni fufuofo so nyina no se galamsi na ne guso a ukọ machines and excavators and workers gu a mu ye adwuma ba enema mienu bi ntino wo kroba no ntimi ko because obi esuru se ebeje ne kra because tuo ne nema nema wo even nkrofo ho no ma wo guide a so mistake a wo de kra beto nkrofo be na guide soldiers for ho no ma wo Sompa FM Yasem soldiers ho no ma wo guide dia samafo ye nye eso se fro se be yiwa no asama do so akwa wo ma ye efe
Entankese beda o. Ura di nyankopon. Oh, that be go di for man yesterday. Me se de nsamafo ye nye. Otu se de nsam bi nsamafo ye enye yakoya ne abusu apani twetwe nkomo. Abusu apani bedu. Abusu apani wote me ka me moadwo. Yes, sir. Pani pom te say. What the Yamia do now so? Ah, ye kurakuram. Pani wadawroma sokwai sese nsensem ekoso wo no de na ekoso kro no memudwo kro no nsa asete sei yes ye ton sante hene sei galam sei mientu asante mem yes mo hokwa da munya nsu kra na mo anom mo koye nyina no sei honko mo te sei boa bibia ni ho sie bia ni ho ayeton sie o hene no te so wuye no ho yes ye akonton wonya akora se sie ye ho no se mekoto sie na ba makosi sudan ene ye nye hwe so ho galamse ni ho galamse media mi hu se beti se ye galamse ho nti beko mabo mi bonkum hene kaka kire nam ti ye me ko ho tua no mo mane ko bodawu ifru hon minim de akoso bio pani wadawroma se krom hano santimem hano se woni piase ewura minim sa anoti se obi ani bre na woni ni dia apede na se wo kasante hene tam kase na wode to ade no so a adanti na se mubuso Sompa FM sami dia mingusun tu galanso obi ani wa ogusu atu galansi sir obi ku ai tu galansa ke be huni fakora ne ya che no ya se school park nyina moton Robo adio roba da ho bia ni ho ton bibia na school asase no a ye de ma doctor no eno so ye se mo atete Dr. Benito ye so asase bia flow level a wato kama nyina moton ya boa eja ye se blog egu nyina mo asesa aton eja ya boa ye keka ne se nzeburu ni ye ka se obi a baby de ne nesti eti baby de ne nesti a oba keka simbi ni nsembi no de keka dia sereo eti panipa se kokoba ne se ehwehwemu ayaye no ekoduru ye wuranim se entamkese a ye dia to ayetabono eda ho na samwa buso eton sase no ena me no kase se obi kurasi amuni ko wura mu anamu twa bia ma no a panipa ntiyefe se panipa santema wura nkasa atuna num tuo akasa na mu buso no ebe efe sa aja ye boa isi ye boa na kwabra mo fa ye hwan Ofisko ade obi di charge bi abonana na senti na mebusa ne din no na to obi di charge abondia oni ene penipa kro na fe number na friend na me minim sesi abusu apani mefa ne se abusu no efam bi no ona ada no dia ba kasa pa na ekoso okronim dire me hu di ekoso ho wo ma ya pla konwa no akonya nye wo mo dia ye ni akonya bia wo mo nana bedi 80 years 90 years obi ani wo opre akonya ko bra from pon ana atati me di na eji ado usiso ko bra from pon be pre akonya ni bia mani bedu ye wu anim edu ye wu anim no ye wu yi nana bafo bantuma hene tano so hene ukrim ana yin fofo ko be se 20 emi yetra asem no so no judgment ni ko wiye se ko bra from poni tumi se oba akuya no nti ye burama na ko bra me no e jase hene ye pam ko bra from pogu o na je wuye na ko bra from po sa ni nkrofo sa be kan tam gu mi so man fa mo so ebeduru nse tefo ene sumankwai ye ko mo atranse ye ka se enti na mam fantam na moso mam ka se mo adansidie bi wo ye krata ye asem ye dipai ye pam mo firi ho enti sa ta ka chia me kokus ene ne wo ye chia chama to busa me se me media ne hwan kwabra ne me se me ofa ene ye busa Osei Yaw yo kantam no so dia ne kwabra from pon
ana wose won so onua won say na say asem no ya transit otumfo ama ya transit adi abura ma kwabran ne se mom nka ho agenti na ka entam enti waka sa asem no omu jamin na cham kokus sama ye ya chi wo mu dudu ya so maka ntam hu ema ye ma wo mu yi mu ade wie no wo mu fa wo mu jampa uchi adua enan ema wo mu de dwato ama na napuku yo oye da uboni utumfo da uboni ma obe pa taw wo mu di chi atum agi jamilu ya di ko si yewura du se wo mu ni ko si yewura be se bosome ni atan ba ka se krata no ni wo mu ni ye sisa ko se mu fufo no ye wo mu se krata ni kire se first dia na ya henfie ene na yesi a refum for krata yi ni ku se yi ni firo ni we di wo se ni dia na me se me fa mo so ne mo so kina okay abusu apani asem no ya kan wie okay me kasa me abusu apani me se me kasa wache obusa ma se me utie me baby a wo keka kɔ no sɛ o se bibusa mu asɛm na obi su wo bi a na on so abusa e da meto otema se ɛno ti pani ba ko wa ha opeso obusa wasɛm pani busa no na busa apani o ka se o revise na kwabla ne ka se kwabla rompon akonyo no dibie ba te memfa ma de be ma mo faase oze o ka se kwabla ne ka se akonyo kwabla rompon o dibie ba memfa akonyo no ma de be ma mo faase wankasa do ka ija kacha so boa wankasa o dibie no de ma mo faase wankasa wo so wanka ho wankasa o dibie wanka busua no onye moja ye pe moja ne ya busua nan amapa adwonu ya pan ena adworo nko eni edi sukwa akonya wo mu ye firi sukwa ne ebedi sukwa akonya wo mu nka ho jo mu kanta mu kanya saka ye kanta mu se kanta se odi bi ni hwe opanyini ye nyina ne o ka no kra ye nyankura ye ko ba fonte ne ye hene wo no akwabna ne kan ye se kwabna mpo akonya no odi bi but akonya me mfa ma de be ma me wo faase na na dia oboa yo kai ka chen se wo ye trofo no wo ka sa asem ni kata ni mu ho ba bia kata ni se wo ho the principal ayin fofo ni ko hia yi ni nyina se me ka otu fo ntankese se kuro ni ye media me jimi kuro so ye be ma fa boso ne mfa nkwa ahini mu osu dani ku ye wura ho be ko ye wura ho na me de me kata chire me wura na me wura kata me mfa mo ho a me gina ho a dia boso ni aka asem no na sa se na o mo to ne de enti wo huni me ye fanie ni metimi te me wura ho ka branda me kwa me kire ahimfufu ni bi me ye dia tu me wura nim na me wura kata me mfa boso atoanso wa me gina ho na me dia aboso o to asieye me yawe na na je edu eyi asieye me wo ho damfkeo oyi asase man se ahoye asieye oyi asase man ase ho no ye yawe ama damfkeo afiri ho edi entinance ase no so no mo ton mo masi damien sa to aso mo ye na half se ye nye ne fu na ma boden cha to so ekuro no ye ne yatimo ye nim kuro no mu de ekọ ebe nyina ye nim enti de o ye nyina ne ye nim mimi frifikasi mo busua pani wa hu se papa yi no emiem se ya nhwe yie etina nansen no me ya na mani agekwa efisa sansem se bia amanfo bi na nanom binom ede esai kuro no eturu babia me pa ocho enne me yare me ko doctor enti se adia se no nkorokọ ekubo nundu wo yare so ta wa se bika freme na me meyi ano se me yare enne me ko doctor neke ye ko asem so me ko doctor okay na ne abusu apani mate wase efresi yeso yi yade e me se o dia ma de nche mate na bi nundu na obabu se bisa me yeso yi yade hwebuku yeso yi yade okay china me freo why mate no okay se oso yade 7 preduasa wo pani
ɛno nti no wanya aka so yade no yeso yi yade nti se ne ka kasa no wɔsɛ mframa akɔ ne yɛm akina watoa na nanom sɛ do a Oforisuo Aboagye medin ɛbɛkɔ animu paa kyena odifo sɛdeɛ abusuapani sɛ no awɔso ɔyare nti yɛma no berɛ yare no deɛ nokwasɛm yɛmfa ne di ama ɛberɛ a wɔyare a na nkyi sɛ ntwa yi nanso Oforisuo abusuapani ntimi ntwi ne ho mfiri mu sɛ asase a ɔmo tɔn no oni wo hwee mema ne nkasa saa ɔho ɛduru bla bi a ɛyɛ mo ma ne kora ɛnadi because yɛwura wɔyɛ ne kwafo ɛtu opo bi a nana dase brɛ adeɛ deɛ charge deɛ mena mfaeɛ ɔho sɛ wodo papa ti fie kɔ na sɛ wowie adeɛ na sɛ wotumi ka no kora kyɛ da ɛborɔ no ɛyɛ nim ka o yɛmo saa ba sɛ wotwa toro na kɔdum pɛpɛ so ne ɛhu sɛ nana wodi mu a because baabi a motwa nsase a mode yɛ galamsey no ɛda wo pɛfee ana school dan a na yɛwura Benito asie a ɔto fo level ɔkɔɔyɛ a wɔntimi maayɛ no ɛne blocks nyinaa no matɔn wafa blocks no nyinaa sokwae hɔ ɛnti saa blocks no ne saa asase no ɛyɛ mena mafa ɛwɔ hene abusuapɛ nyina wo so ti kurom wo a wo so yɛ de hyeɛ no saa berɛ no nneɛma na ɛkɔ so no wane faeɛ blocks no so wane faeɛ asie yi a yɛatɔ no sisiɛ yi ayi memendɛ Monday yɛ twam yaa Monday yɛ twam yaa sister bi a mempɛ sɛm dindi mato dwa mɛma mmienu di n'anim akɔtwa asase de ama no deɛ mokyɛ wota sɛ makɔtwa asase de ama no ɛno nso so ɔwɔ hene deɛ yɛka ne sɛ yɛwura n'anum asɛm wona mu mu a yɛyɛbuo yɛwura num asɛm meyɛhɔ na mente aseɛ wona mu mu yɛwura num asɛm a yɛka kyɛ yɛwura ɔte kɔkɔ soɔ na wɔda wuro ma wɔn nkurɔfoɔ bi didi gu ɔbɔdwesɛm wɔn nkurɔfoɔ bi di wɔn mu asɛm ɛyɛ nkura asɛm ɛwɔ ayi ɛsokwae yɛwura asto ɛkɔmɛtii ɛde tabura to so ahenniɛ no ɛyɛ me dea deɛ mepɛ na de ma no mofantoɔ na yɛsɛ ahenniɛ ho kɔtɔ asase ɛna ɔmatwi afa kasa no ne matwi afa kasa no so na yɛwura n'anum asɛm no nte so kora kɛkɛ no etimi bie kwama nipa dasani kwamena mempɛ sɛ yɛbɛbam pii yɛmfa ani deɛ ma deɛ sɛ fata no abusuapani menim no da na mmom wɔ sɛ wɔyade ɔno a bɛbɛ afidie so ɛkyɛn ne ne nkɔmmɔ yɛmfa bi mpopono wate ɛti saa na kyɛdeɛ neɛ ɔna nwene ho yie because ɛnneɛma akɔ so wɔ sɔkwae no ɛnneɛma akɔ so wɔ sɔkwae berɛ a ɛnneɛma akɔ so wɔ sɔkwae bɛsi na nti toilet sɛ toilet akyi school park da hɔ school asase yɛtɔn edwa market da hɔ yɛtɔn ala school nipa nim wɔ ala school nipa nim wɔ kwamna deɛ o deɛ sɛ obi wu kura ne kɔsie nipa na ɛyi ne bɛsie no wɔn so matɔn so oboduam nana mate so oboduam na eduru baabi a mate fabi hyem wate mate mini fabi hyem na okay abrotia Oforisuo bema panyin pase obeba de aye nka ma ne nkwa akire piefi se panyin se yesua yade na Oforisuo bema enipa boni ni wo hwe nu hwe se obetena kuro so ana se obedi oman so a omanfo ni hunu amane omunya hoto da na ya na eye meya ye bless so mo se ayeyi tete kwafo mpanyimfo atese ya adwene nhye da ni fie nso ene mo one plot o mtwitwa na te say ye ka na one plot o ya sa che mu be fo a friend kwota no what ase na ka na panyin wo fia na se mpanyimfo wo kromu a ye hwe ye tete ye street ye hwe se bia ha se no daachi bi no ye de be man kwankwan na abobola na se wonu ma siaka bi wo ho daachi bi no ye hu se eniema be bia ma ye betra ye nkwa be ma makro na ye kesente no ye de ha se no be ye dwa ye de ha se no be ye dwa bia ye de ha se no be si school saa so na ye hospital na se ayasa bia so betimi aba ase no na so ene Oforisuo be ma enya menwanwa enya so kwa ho ne important nkwa obakuma si kro dua mu kra po na ba bia nipa beja na akra dia ye store dan ya ha dia manipa eti eniema na ekoso na high time a panyimfo ya wono mu di amanfo so ye de tumi ahya wono mu nsa ye se ayi ye friend is Oforisuo be ma se wo hini ni kuro mu abusua panyin in a way no one will take you over until say be oba hima
ene mu nyina mo bɛyɛ adwen kro na bia ma pɛ ɔhene bi de asi ekuro no so ama watimi yɛde mo so apem puntuo ɛde ama ade hye na ɔhɔ no ama ɔboboa no so ne ma nyina kɔkan de ama wɔnom no ɛyɛ wo abusua panyin na wo yɛ ne ma nti no wɔse wɔ yade nti yɛ nka nkomo pii de ɛse akɔtontɔ ne ma sɛ obi aboa ɛpɛ sɛ wɔde mpuntuo ba kurom na sɛ panyin bi ti kurom sɛ wɔno de wɔn pɛ mpuntuo nti no wasa akɔtɔn saa de na sɛ yɛato flow level bi ama yakɔ akɔtɔn wɔ so ɛtwehwe aso oyosi na wansɛsi a yɛbɛhwɛ de owi abrewa nkrumenti yɛma papa ne brɛ nyame yɛ adom na ne ho tɔn na wɔn na fidie so de wɔn de kɔdo wɔn de bɔ no mɛyi ano sɛ ntwa ha sɛ no mu a asɛ kɔ fikɛsie mu yɛde bɛto aso akɔ hɔ na bibi akɔ akɔtwa pen wɔ hɔ mɛda katakraka oh nana asɛm wei deɛ yɛde bɛhyɛ ɛda saa abusua panin beba yes papa no waka me de waka sa yie na on say o say eboja no ye nipa 9 and wabobodin yeah enti eduru ho no mo a omo so be chiro mu gate no yes baby a papa yi wono no ne nana na asi wono so be den wono so be chire na on say ahindi no ya na to say a yetumi ka sɛ wabusua dua no ɛne sɛn so wahu nti mpanifo so use na wansane sɛ ne hu de ɔwe abrewa nkruma na mesre sɛ ensase a ɔmo tɔn wasi ye ne saa nneɛma no ɔhene ne kuro mu a edu baabi a saa nneɛma no ɔmo mususu so mo yɛ ade hye na nkwankwafo no sɛ bempadu asado do no ɛyɛ ne bi mu mpa adwuma na etwetwe nsase ne yɛ den ɛtɔn ne ade nti abusua pani no nneɛma ɛkɔ so no sɛ ne fa ne sɛ wɔno na wɔhwɛ kuro no sɛ bibi saa ɛkɔ so a ɔmfa ne nan ensi fam na ọma kuro no because ekoba se itwa asieya ton a eyemusuo eni ade na oba na ehu de de asem ne befa na meda ase menka nkwa akiri na media ha me pa ne se eyampa se santehene tam kese ato sokwai ena o matwi afa so a ebe ya asem foforo sana meka ena nwume media ho na mewe efiri se ye hene pon no one year santima wura nyam kese santefo mfani ni agro na nanum asem ne ntam kese na mo atwi afa so a me de ho na mehwe ti abusua pani wo hwe yie masem a meka na anwumere ya no the World Prayer Ministry Prophet Alessa Champon Pepi no bompaye e wo Tech Botanical Gardens na sesia no ne dwumadie no radio ni TV nyina wo nam so enya asem ketwa enkane no na yawada na no oba sese wo yaba brada enunti brada ebebai ene brada bia no ebonondu ekọ duba akoso a Alessa Champon the prophet mobetene kan e wo Sompa TV Sompa FM odofo se opese obebo no dwumadie mu a ekwan eda form enya asem keto akra council no enso ebekoso e wo Tech Botanical Gardens awieye brem e wo se onyanya minipa no obo chidom eta wachi odo somimu eye dwumadie foforo kra enka nsuo nkaja wo ye koto foforo wa ba nsuom wodo somimu ye ba betentene wodo ene se de esi dido ebinum do kra etai kwa se do esi didi na yiratem no debi aha ene ye betentene se de odo ebetumi akoso obi okra no asem mpradua so ano fie kro nimfe me ye sure se ni nyina on be kire ne style sa hodo na ma awade etumi aso wodo somimu me kana berwati a wosresre osese ya na ma kono se eruti nyakopo ya adom a wotena da ye sode ya wodo somimu na me kra meto me bo ase tietie bi na me de amiamia me nkyere wam eruti wo twa de tie bi na miamia wo nkyere wam wa bra Asem Mpe Nipa ye sode no di so no edu emienu eno mbe sode ene ye wukuada baomias awa ene o mapani abedi eche baomia ne koda no be kasai kwan ya wo fa so na obebu Ghana man ene de waye ne de opeso ba be nyina no bon no nan ko ni no nsia so no omo be kasai next week ombe ba be kasa na dwuma de wi ana efa Sompa TV Sompa FM Kumase na Sompa Sumunya ne efa ho Sompa Kranza ene Trawan TV ni nyina efa ho Trawan TV e won kran na edam fiada da anim eno so ye Kens hour eno ye showdown man showdown Kereja Kopo Japan ono ena ne koda no ba be kasa no ke Japan de waye ene fatua wasisi wafa nipa adwuma eno nti so ono de sika yese ya Ghana force so nya Ghana sika no kwa de ne adwuma de Ghana nya koda bia benya bia ye eno ena dansidie we no bedi ede afa Kennedy akompreku Japan aka the showdown man ombedi ede afa ne ho afiada munhia
abra no nan aboko no sia so Sompa TV, Sompa FM, Sompa Nkranza, Sompa Sunyane ebefo afa ho nyina my talent reality show Sompa TV ene Michaelis production aka manchirim what the sa talent show we at the ebro 10th September ena dwumadie we ebekọ so akwada onim nyom to onim sa newscasting no kasebo no betumi abesan kama diama kwasiada Sompa TV no so no nan abo apemu anwumere ko no nsuan so ena dwumadie we bekọ so obi bia na ni gye ho se obeso dwumadie we asene na mu hwehwe mu bia no betumi ababa yo na watumi abba wuram na nyoma konkan frɛ wa homatufo we so 0240054263 na ebra be ye ehwehwe mu yankon homa ne so ne ani afrɛfo so enkɔtwetwe nkomo kakra 0551931931 0551931931 0548931931 na yankɔtwetwe nkomo kakra every say ensem mienu etabri to ya pronso no ano edene eturu ba bia sɛde amanfo de nsase edi agoro wa santime mu ano ya na me kura me wura huyi papa hello odin ba bia frefre o mi di na tata free krono ba yenti o na slow mo da ba di ala ene da asem mo na ami asem kana pese me kakakala ami na ukunu shere malo yenti o Sompa FM. Oh, we are saying now, say, oh, I'm crash. So, what is it? What should I do? Where you doing? Oh, security, I will agree. Be any calling now. Now, what the home I was here for when you call my one. Anyway, I don't know. Let's do it. One second. And pay about college. And the view could be said, I didn't ask my about 7 pennies a year. No, I don't know. Okay, obi abetonka. Hello. Yay, udin baby afrefre. Okay, yenti o. Na the news of the Attorney Happy, we are not one of the cattle of the and our well, we should get it. I think I hope that. And then I will be said that question could be also yard. So I can't say, it is not about making up. They are going to be an offer. How do you know? And can say they do no more time. Can I say because we talk from the you talk for grand and higher. Manonia Semino. Hello. Udin baby afrefre. Yeti o Penipa. Hello. Yeti o pa. Hello. Yeti o pa. Ntine yeti o. Ntine ma yedi no. The same problem the same thing. Sompa FM. Ya dia number no ebe tudwa enti no na wo so wo problem na wo dia ba what ma say na wo dia ba na aye fe. Hello. Hello. Me ba cho ho anie. Me pa cho uhwanie uhwani na untie me dia ibeyu afirim ibeyu afirim fa ba ko pebi na yemfa entu apo hello abrati yemfa free ni nyina nsia yemfa free nyansia asenum na YouTube no for so bema Harriet Boatin was so ma ya dwabre wati o se me ho aye fa nwume me das na wo so omna samwan pa cho omna samwan ho dodo ne kakra panyi pa ba bi o wo bia ye chia papa nyankopon ya adomo a o kina na wonya kula me so ba be dom ye wa hase na wadna ni monyama beta adwumade na chinti me so ma mo bi so omna samwan no obesa ba nyankopon ya adomo a ye hye mo se obeba abetena adwumade no so ntia no de o ho no Dorothy Boadu say o maye nyina ya jo na
omuna Samoa obeba why na Elizabeth Boadu say ono so ne nchia kwama brewati Elizabeth meda se papa ye mejo so Matilda jeche ese Sompa order we Matilda no ba na so aba mama ke why oso ohwe ye free Germany na abra so ma ye high wo ho enran so wono so ebaye ye de we say twato wonderful daughter wono so ani abra no ba na so aba me so wanya 2 points wo ho wo se o ma ba so na so Yakopon ayadom wo mu wa se nom na ose ne nchia ekwama ye nyina Brobo Vivian say Yakopon enhram ne modwuma pa ya mo ye oso do ye nyina oba pa apia kubi oso ma ye nyina yadwo na ye bo adwumade ye nto asoa na ohwe ye free US abrochime mabusiafo ye de si asenu machia mo pi Facebook fo nyina so ye da mo asemesro obetimi afra ye ma no 0546 88 3287 0546 883287 Chief Executive Producer ne number no obetimi asa 0243 58 another 58 78 0243 58 5878 me so diaspora group no mo ama baso foforo no mo wa ama no ne na muti Asem Mpe Nipa me so mo ma ye high was 0243 585878 na ya diaspora group na yatie no ye mfa mo nka abrochifo na mo hwe fra mama so no mo ma ye ntemo nka na 0552 0955 93 0552 0955 wo how bia mesro ubetimi afre ne ya pe wasama no pomasi bre e de amafoso okay ya kwa yanum katakaka adaroma nana yenka ya tifo Yakopon ya adoma wo kina dwumadie so nkono a eba so no odoso mimu Yakopon ya adoma wo kina se ye sori ya samri ya botan ya ye sori ya no program no ehhehye so din ti o mo atwen ya che na o mo hwe ye nim se Yakopon ya adoma wo kina no ebeba so gidigidi nana medasi okay yes odi akoya fanchi akese enkoma bretuo abusu apani e woni ntin na nadu mabusu apani no ono ye lecturer wo gempa o ye krachi ni ototonyo kama manyoma konkai watchna mema mami afia Aboagye physical birthday in advance me my reincarnated mother and daughter excellent when you finsia baba we me ni wa group o kana wakanya me ni yasa nketwa yes odi akọ House of Faith Ministry omo enedi nyame asem emu hwam ede eba Osei Aboagye me na wapamfo yakramo yekọ long time